Jumedi no ye Akoma munsem ewa Akoma 87.9 FM ane Onua TV adwada edikosi efiada dumienu apa ho sema aduanan edikosi nomiensa 12:40 to 3 o'clock p.m. wo hawo ene wa mane no ene sen wo yire tete o bukunu tete o be me bia shobo so be ware o denso eduru ho no wo ye 419 na sen ene o hawo ni sitie bone bedai na fa bedai Akoma munsem jumedie ni ebegwa o amwanya wo hawo no anokumesibe hawo bia wo bia no ra Akoma 87.9 FM ane Ashafoni ati for papa bi eye mo de hye mo hema mo sofo ba akopɛ agosia de mu nkum ubetimi afreme Maa Akos the queen of the airways me and as me ma beja fort na sia na ba bia wu amaye na ba bia tidy jumedie no ye Akoma munsem ewa Akoma 87.9 FM ane Onua TV adwada edikosi efiada dumienu apa ho sema aduanan edikosi nomiensa 12:40 to 3 o'clock p.m. wo hawo ene wa mane no ene sen wo yire tete o bukunu tete o be me bia shobo so be ware o denso eduru ho no wo ye 419 na sen ene o hawo ni awia iboko because wo so wukunu mu na wo yire no na wo de na ehwe ho a wo de ani bre na de be ma no hwe ho ani bre no a be ma no so de na hwe ho no fa sa ani bre no akasa ni enti yo mate say enu Tuesday no ana mene me kununya akasa ba mene na tena 5 years ni onye me ho ade ana afi nso mene na wo nkwala mienu na me so ade nam kwan watermelon abrobe nkate bibia menye bia na ono nso pam mpaboa ana ohia me mene ne kan Akoma FM mene ne tena ye enti de bia okay enti de bia ye kundie but nano de ne de minshia bida ene na ma me ye de me ye no da bi kan wo me na me ni ho me ni do ya yo mate o ba biti se ye nkasakasa ni mu no wo na katua so me tenase me hani sikasem sa ubusa na so obeka no kora me sore da kurum en yire ne se mam sika nkoye meti ana se me nan ana me honam pass bebia onye sika na oto ade bremia me danase ni nyina mani so enti enu so me benya broni bi adwuma me ni broni ni ye adwuma no enti wono senia mesiti a wo fa me no e ma mani so ye enti me je katua na me de bre no se de be ya wono na wanya bi no me de ne be sha nan se de be ya wono so ne bia na ye koyanim wono no opam mpabo na duru bebi no jan mpabo apam no ana owo fie o jan mpabo apam no ana me ye broni na adwuma no clinic bosumi ye 2.5 nti me gisika na me de bre no sa 4 months ansana na me wo Akoma FM nti sa nkola no eduru me bi na mma me se sese de wo agogo nti se me sika me mane ne bi nti me gi 2.5 na me ma me 100 series na 1.5 no me de abafie ye bedidi mu a me fa nto hwe aduane kwa na de be sanse wakatua nye wo so a wonsa anye adwuma nti ye titimu sa bronye yim mako obi agi bronye obi agi nani na ye amo ye ho hyede ma akomode adenti a ye nibi wo so a wonye adwuma nti mpa ya da so na ye dade de watu a woton na mso na we a woton no so we kurampo ye mfa nya hwe biem oton ye no kwandem fo no ba ye kura 15 series pe no mo de ma ade no so dade mu odu pa nso ye je ne sa je ye nibi amantoma ayi boy bi opam kaso ye nim wono na de da brand man ontoma woto be che me ode ma wono akasa na de ma me metam ntoma ne hye me bag mu chini kurum ho nyina pe obi ato ma anya obi anto anam saade ntoma no bae na bebi a metai didwa me ko ho no ko free ma me bi mole na me be kan yansa na wono no nsa ka sika bi oka oninsa ka sika no na ye 1.5 o se man bi pe dabra atwa loto wono na hwefie no so to bi pa dabra na wa bebusa no na ode ama no ento ode ma no na ye 1.5 ana ode 1 million bre me se menji ento ho na me fanto Akoma FM ana me gito ho enti me gito ho no wasa bae ade akye na obeyi mu 20 sinam se na wonko
wo 50 siri na so no so ko wa to nkola ni kalipo ni den ana msu yo mate sika na me de kwa kofa drinks ni na yi na ye 60 series ana me de kofa drinks ni nema na nsuo ni sa be gu ana mi ton enti anu na o yi girl bi nso sa o se na danfo o sore anu patututu a sa na danfo no isa o no spending the time nyina ama mire bi kasakasa bae o so o be hye no ho akonfo no kasakasa no bae no mesi isa no wo betena se isa onu timi ka kire wo se mabu ntabo lai ho kasa wo se mabu ntabo lai ho mai no woni oba ntimi ntina wo kura mi ni mai no wo ne mai ne na di akwane be fiti wo se Akoma woni ni FM. nante ya che na me kura mpo mi ni ho nso wo sori wo se mai ne nye o ma good advice na me send atwu hu firi ne ho wo se minti ti woni ni ntem nso ko mai no ho bia na wa boraba me oburu 2 times ba nyame nko anko wu hye me oburu ba na wo fi na wa sensen na makofre fi ho boys no na o ma ba yire no na me de tea sisi ana se bibi na ya yire no na ya de amana no ansa na no ho asane no wo yesa 2 times nkoku no ho ahye me ana me se da bi isa no jan no ho ko na isa na wo ko no ho no enya de mo bi abeba mi koka isa asema no odi matem minti ti oni isa ntan oni isa nanti ya che Akoma FM. mi susu nipa yi won fa de papa bi amba ande nka isa ho na wo ko no fa pa adwuma ye udi matem se wuntimi nhwe me ana wo so wa bra etoda de be di kura ho ya den ma ka bia won fa na adwe ma mi so soro isa ho afi de wi ase wo si isa mpena so opeda abre anam si de na ye wo fa na se isa mpena ano se ye isa mpena no ni isa ntimi fo baba ko nam se wo boa wo kura mpo ye wo mpena wo mpa mu nka no ko na wo so wunsuro mi wo beka afe gene baya wa bepa da abre wo se wa ma usika wo se bobo adaka wa ma usika ambon anton tabo wo ntabo ada wo so watam wo de bobo adaka nam se wo gene ya wo mpena na wo twa mentro ana efise gene wo so wa ma o kapre wo ye den di wo ntabo bonte adaka ma gene wa bra da abre wo ntua ntabo sika wa amba won fi mi ana opie ko anwumire ne bae anwumire no mo bae no no wa bo amese hwe nti wusi gene ma usika afen soso no nta busika wa ma unya sika wa he a de ko boronsa se wunni kapra me no wo hyedem asirisiri di odo kama nso sika ba ho a se woni kapra mo tena ya ya tena si di nkomo ahwe movie kama edi odo nso sika wo kan ya me pe wo se wonya dan ya Akoma FM. aja dio wo kan ya no wa ehwo no mani se ho wo se wonya dan ya mo ya dan oni sika ye nyina ye hyedem esirisiri di odo kama nso sika ba wunsem a na ase de wunni me no me ka asem bia wuntie metunu fokora wonfa ma asem nya asem se bibia ni na me ma adwo nkyere ba wuntie da odo no ya modi no san na ku mani abre elezi mensre yo mani bra me metra se mensre enti odo no ya modi no san kyere me se nyina ye tidem a ye tena ni ye sirisiri na we ya da wesu ni tito efise woni bia me pese me de pressure se na we ya da we so na we ya da we so na wo tete ho ni yamba ni nyina eni mo mani nyina woni mo do di efe me pese me di sika san beto no so ayesa na obekọ akoye de enye nti metena se wo de ye be famu bia nti wonsuso a wunya sika wonka wo ho mbe mi nti wunya sika me nse nipa ma obi ma na eno na nam so no konom nsa no ba na me se ha sika ba wo konom nsa wonka wo ho mbe mi eno no sise me nim na me sa kasa wanom nsa ono so onom nsa wo ko kasa wanom nsa wontwe ma oda sa no motie o timi nom nsa didima temdima wo fa tem burundua so ya ade echi na ekoka wo so onye eno na me koka ya wo sise me nim na sa me sa kasa wanom nsa bia ma na won fa me ho nkyam kura na de bia onom nsa wonom nsa kwa na me de hye no so wanom nsa ana me si de na obe ana o si de na obe ana wa start didima temdima wo fa tem na me si de bia me no wonya asama ma wo fa tem na wudi omo ade ntina wo yesa kasa wo si Akoma FM. oha no sise me di agro de ode ba yem wo ha me ma ko mi kasa agro bi o man fa chese se na wo si ye no kra mi hu bi da oha ana me se na wo de na wo kire anwumire asem bi bakura mpo na se ye kasa wo na wo di kan di mata wo twisa me penye me ya bofra ma wana ana ye kasa na wo pie ku gina aduana ase adidi atem no wo di me no na me so mi gina ana me so mi gina ho ana me so mi gina dem ho didi na atem na obae no
omo ne sese na ode bo me moma so na msumi kukuru no bo ho hey otimi kukuru wukunu listen me be so asamo otimi kukuru ba ma no oh okay enti mi kukuru no bo ho na edisi ani kikiri na onkwala no so ho ana keto no so ada ho na osore na me yese me je ma kofa mba no me de akwala ni she mechi na wasa to ahye so ni sikan ana me si na wodie na wuche wasese me manku na ne wo nunu be kumi akun kwala na aka ho ne wo kunu ho ana me si na wo asam we da bia ya kuntokwa na ne de ba ne sen me hwa de ya na ni enyan ana me so me sama ana enyina ya kwoto ho ne akwala ni nyina ana me sorry ana me tamzika ne totwene ya na afedie me so akwala ne nsa wasi mi firifie ho kora ana me loko gate no inside ho me loko gate ne na chenchina ma yidi dua apia sa abu punina ayi ndade na wo punina mu no ana afedie wasi de besi agise ma firifie ho okay ana akola no so hye ma chini me hwa ebia so de ade bɔ me na se anyame a akola na be hye na chini betima anya ana mtama akola no hye ma chi o gina me kon so sa pia me eko gate na no na me din kola na anajo 8 ekobɔ 9 ana me ko ye na me se dabi mini baby akọ ena nya fe na me di suwe ko su ada ma busuan for say enti e wasa me ko police station na me ko bo amane de etie enti me ko ye no Atinga Johnson police station na man bi wo ono no say aha say no wo enti me ko Melcom ahunju Melcom enti me ko ono me na ye ma me ba ko pe bi na wo ono say ono nko ane wo Akoma FM mi ntwan na ade echi a mi pe baby nda ade echi a na masa kofie nti se mi kofie na sesa na etie dia na wonsa me sambra na wo mo beche no nti mi kof me na me si dabi mi ni baby da ana afen soso no police station ho no ma me ne ma mi baby e wo ho na me de me ntoma ne se ho na me ne me mani nyina da fom ho no nti ade chi ye no ana mi sa kofie ma hunu ma ni ja anhye no so ana mi gina kwa no ton mi nsuo na nti e bo fo na ndra me fa ka eko andra me de ba ha se na me fa me ka eko me anti me da se Elizabeth ana de be me ba ye nti na mane ya wode ba ye no no ye to ye nsafre Osman Mohammed waba Osman ye mo ha wo yire ne e ade na wo bufu kakra na akoma ejo de ni ebe me de ye tinkan akoma ejo ni ebe me de tinkan eko brebe nko siwi oh how brebe nko siwi ayaka brebe nko siwi oh ham brebe nko siwi disakoma edansiom na yet mediatina all day disakoma edansiom na yet mediatina all day akoma ejo akoma ejo ni ebe me de tinkan akoma ejo ni ebe me de tinkan kama mi kabi enko sivi asanti enko sivi enyu brief enko sivi disakuma edansiom na yet mediatina all day disakuma edansiom na yet mediatina all day akoma ejo ni ebe me de tinkan akoma ejo ni ebe me de tinkan oh azota wa ne kwan wa akwa wa ra na ebisa Mr. Fono the first soft ladies me fono so ye pe gentlemen ye pe besi na no zenzen I can cry now walk at 30 Uncle Bob say the mob sound zero ye pe be yin so on page my akọ kan na wa de no ko the man ware ye rabasam ku aware Yes, by intent, I'll brass in the Akoma bra.
FM. Yamama Kwaba de Bakuma 87.9 FM so ene juada chedi amponyame wahwe yen so ema ne den so akọ abetu yen ene any day twato kra ewo January bosumi no mu ewo 2022 mu enu nti sawoda so etenkwamu ana yadom kwanhia wodo yesi ye weekend mu senyame de wakosan de waba na chese eyadom na emum no awie mamenka bibi nkyerɛw enipa bebre tumi ye niema bia awie ye no na yenya esunsun so ye no me but eya ne yenim se ye boni bia ye di ye ehun sunsun so na ye no me a ede ebreye no na afi ye ne namasofo so na ye ne namakonfo so ne ye ne namadifu atrofo so na afi wo mo hye ye bone wo mo enka nkire wo sa de bia wokoye yemre biti awunua ehun sunsuanso na aba wo so no na wo mo ehye wo nkom na yempanifo no tetefo no wo mo mu ba ko menkai ne din ba ne nwum bia oboye eya na ye mede wo se entwato so eye ya na oseye esne ne nyina entwato so eye ya pa no say Jesus ne nyina sa enwom no kwasem eye mede obi a ho nim se asem a wo ka de ato ne nua so yi eye ntronkuto na so se de obesi aka no ama obi agye no ade no onua nya asem ketu na so kan hu se Akoma FM eye no kra fine enipa ne nya no me na emum no sanya no kra de a ene na kan hu se no me no beba wo so onyankrompon wo fa ne bo onto ne ntem na so da sebo a obeto enti onu a wogina baabi ya wo ka wo yonko bi ho asem bibisa se eye no kra na ana se nya no kra tina ho na kama obeba beto nyame ensha papa na wie onua tv edemu live yeni ankase yeni onua tv edemu live si yeni Penny tv 3 no enu nti wie yi ubetumi ahwe dwumadie ne bi ho Kings tv and so Adam Osei Chrome TV Adam Live Odo TV Adam and Star TV so and also Adam Live Misramo Minuanom Onua TV I hope say engineers no onmu tie me weekend man na kosa minya ye mama enanu fiada program ni yesi ho yentumi show na so ni yesi ho yentumi nyi fro no yenso a yantehwe Misramo madawroma etwetwasi ai nti ya munya hu bibi emfa emaye because hono no na do no etumi enya hwe no nti munya hu bibi papa bi tv ono so e de atumi live Facebook Akoma 87.9 FM wo like page no wa comment na fe wa share e de amaye YouTube Akoma 879 FM Akoma 879 FM na ehon so wa share e de amaye Adepa Information Center wo kwatua fatia make say wa biemu e na edemo Big Love Radio and also was Spain will be more pa ya ubipia ATB nyame na ye information center and nyame me bo for information center so ene wonum ebiemu na happy home abenagen WhatsApp group atoso eno ntimon share sanso ena aduana ba brantie ene menua kwabene beneza wonum so ede atototo ye platforms ni nyina so fans of Mama Akos ya demon shamaye fans of Akoma nsem Maa Akos Great Family Charity Foundation na ehonso mabomodian na mo share de Andrews and manje patashe su make wo mabiemu pa ya ehonso enye asem keto Harima supermarket ewo ahenama kokoben asafo boache junction ehonso won mabiem pa akoso taxi drivers ye wo hoi wo say Akoma na wonum etie ye ne mu anso na ewuo hyane so ema me awie atade a mehami enye ready made yo na emom no eye tailor ni bi nsa no designer binsano fashion designer binsano na shamesano Josie fashion wono na esiesie medwoda edikosi ne fiada so na Jo de wo pebia no eye sa wo de kwa adwuma anampokra se wo de kwa wedding party adoring fa na wo de atade no ekro fa koma Josie fashion na wompam emfa ema wo kama asembia ema ho wo bia wo hunu picture kra no measure wo a wotumi pam atade de hye wo a eno a enso a enchew eno ho kama
kama ono any Josie fashion Josephine or bomb so sports nation anymore friend 0243433465 0243433465 me Joyce Akoma Golden Ladies nyame adoma match and ye bepa hontoma e wo Amsterdam match ye pa hontoma wo Amsterdam Akoma Golden Ladies match Joyce enra meeting ko so ye se bibia e be ye fine yemra na yene ye mama Cecilia entry wo fridge so na yene no ebedi nkomo na mama kai asemba akobia wo kan ya what did betie was in mama na me say yes was it oh and you would for baby ajimi kuna free me some ya prophetess bi so wakai and then ayan crow ye be no ma Cecilia ye mo ha biem ma Cecilia me tun kan ya dwoda me tun kan ye mama eya wa okay and ya papa wa ha eyo no Akoma FM ya da nyame ase se ye ba Solomon entry go so da de so oba and ye papa ewo na ye friend no ka chere se ne ho fa no ne ho to no apopeba ya mfa phone na friend ne biem and ye wo ha and ye papa yi e ba ye na me ensha no ye Simon akwa ba so mama enti ene da wa ha enti wasam na wo de ba ye no ka nemum kano ne tofa bom kakra because we din kaya kabi dada nti na yenti ase o ha obeyi ano me tofa bom say na ba ha na mba ye no e be ka say oba bi me na mi kuna atena de dada mfie ba aduanan duanan akorabo na me net ho afa be boso be say nwotwe ase nwotwe ni ase nkunini oba bi ba ho so obeye difo aduma afọ ba ya me hwe oba ne ni yema no mi kunu nam no a Akoma FM ibu sa me kunu sanya no kore one ne nam se kesisi asem so so one ne nam se wo kwa ba bia no akofre no mtumoto so no mko wo kwa ba bia no afre no mtumoto so no mko wo sora wo si wo kwa maamne mpaabo no wo kwa wo sora so wo kwa maamne mpaabo no wo kwa nam de bi brade wo ye maame ane ne nante de me hunum efise wo ba wo si wo ni kunu de edi kwa so de nante me kan mi kure so ntimi mfa ma amene mpana ntimi mfa ma amene hwe mesi yu mate enti ampa ya tsewa na mesumanya ye o me kurom na me bekọ enti awa me kọ ya pem o hwa na ye frɛ me es ma me di fo na beda me kure chi sa enti da me kan me kure sanya no kure ampa obeda na hwa sia obeda na chi mesi yu na me fa fon frɛ me kunu me frɛ no no na wo di matam papa nsemben o si an me kurasini ba me ntiye Akoma me ni FM ati anka me nya de me ye no kurasini ba otisa wo woni antiye mo ba na makofa no wo ba na wo kan wo yo ba sen ene woni bere wo ba no so na wo kura me mpaw wo kura me se me mpaw ne mpaw chan awa no akire ho ama me ana me se saa o si an me su mate se me na akire ho ama wa mate ampa no mpem ba bi tran enti wan frem ya mi gudi boy bosum mi kuro mo wan frem ya da wan frem wa da me ba mo send me messages say we are not hearing anything mo I know ma send was we are not hearing anything Mr. say onua no unya ne yie na unti ne yie a obetumi ahwe bi wo Kings TV Papa B TV Odo TV Star TV wo Facebook no so wo phone no obetumi akọ Facebook live na wa hwe no Akoma 87.9 FM Akoma 87.9 FM shan wo ho ubenya ne clear and na YouTube nso ye Akoma 879 FM enti se onua no atwitwase na wonti ne yi a ubetumi ahwe bi wo Kings TV Papa B TV Odo TV Star TV and na Facebook live mama yento aso afere ho a enti obo frem ye bo mama ne be man kasa me me so me kasa no afi wan frem bi be bo so me na me call enti na me kodu wo no me kodu ya pe na me call oba ne fie me kwa na say maami difo wo na aso ye difo ena se wo baji mi kunu no se wo baji mi kunu ahu se wo ba ne se bi kunu tina ba baji mi kunu ena ma ona ne ma mutu bro me e wo ho o mutu bro me ho ena ye pata na be fie eti me ba na mi kunu akofra sofo ma sofo aba sofo be ka ya na se mate sofo be kan dia ma ye sofo be ka se adi mi kunu afre ne se maba adi bi amaye na ni nye ho na maami sofo bi be na dwuma be me se ne mpra no eso nya no kore Akoma am se aya no kore na me ka che sofo no se aya no kore me kuru ka se nya no kore na oboa
ɛyɛ no korɛ enti sɔfo no tena hɔ na ɔne me kunu sa asɔre no mkɔ ma me sɔfo no ne hɔ de me asɛm hɔ mkɔkae afei abi kunu ya ne ma yɛ aka fi saa da no ɔka ɔne ma yɛ aka wɔn kasa ma ho wɔsɔre ɔne maame diifo na nam ɔne maame diifo na ɛkɔba maame no so wɔyɛ mpaabɔ ɔne me kunu na nam ɔne na ɛkɔ anadwo na me kunu abɛboa ne ho no afa na taade ahyɛ no osi kwa so ne maame no yɛto moto yɛte kɔyɛ mpaabɔ ne maame yɛ gyame ne me nana hɔ enti sɛ fie ɔdeɛ me kunu tu hɔ koraa wɔte maame sɔfo ne fie ya wɔnti fie hɔ afei mehwɛ sɛ na bɛma yi a ɛyɛ ma homete ana me sɛ daabi mɛfrɛ me wɔfa na mefrɛ me wɔfa bɔ na amanneɛ ɛna ɔfirɛ bɛma yi bɛma yi saa adwuma medi ne koraa medi ne deɛ ɛnya asɛm ketewa enti ana me wɔfa sɛ medi ne dwuma a wɔnya me kwan na memmra ampa kɔpɛ abosia ɛde gya me kwan ɛna Akoma FM kɔpɛ gya me kwan na mekɔɔ enti mekɔɔyɛ no mekɔduru hɔ no na me wɔfa ebisa mama na mede amanneɛ nyinaa boro ɔfrɛ me kunu ebisa no wɔtoto paapaa soɔ na me wɔfa sɛ a mosia ana metewa na me wɔfa sɛ saa kɔ na me saa kɔɔ me saa kɔ afɛ bɛma yi kyɛ sɛ ɔtu fie koraa mekɔɔyɛ mekɔduru yɛ a ɛda wɔda mu no wafa fine wafa ayi yɛsɛ yɛfrɛ biribi de decoder apɔtɔwe akora mu kura wasesa ne nyinaa ofifi asesa dem hɔ no be nyinaa fi dem hɔ ɛkɔ ɔba ne fie enti bi kɔgyina mehwɛ din na msɛ enti kyɛ sɛ no kora sɛ bɛbɛ yɛ tu ha ampa bɛbɛ yɛ amma na mesa akɔ enti mesa akɔ na me wɔfa sɛ na abrante me so wɔ mra me frɛ na ɔso wɔ ma ɛna ɔsan ma me kɔ enti me kɔ ɛna me sister yi ɛba hɔ sɛ me wɔfa ne so wɔ mra na wɔ mehwɛ asɛm no no wɔnka okay afɛ me sister yi ba no wɔhwɛ asɛm no kan ya asɛm bi kunu bɛka sɛ wɔne deɛ wɔnti ntasuo nto fam de waka na waka sɛ ɔba ɔyi wɔnwa me biem okay wɔnwa me biem ɛni nti ni wɔ fa so de nkran ka kyerɛ sɛ wɔnka onyina wɔnka sɛ wɔnwa me biem wɔnka kyerɛ sɛ ɔbɛwa me ni wɔ wa me a wɔnwa ne nim kwan a ɔbɛfa so a ya wɔne bɛtena mmea na mɛyɛ dɛ mɛka sɛ mɛkɔ efi sɛ wɔnwa ka kyerɛ sɛ wɔgya me a mɛkɔ akɔsa ma me wɔsum me nti wɔnwa wɔgye me ɔne me tena hɔ ɔnwa te hɔ a ɔno mea na mete hɔ na mea na mɛkɔ na kyerɛ sɛ sum bi ani na me wɔka ne nkra me sister so ɛna ɔne ne kasa ya ne wɔse wɔkyekyere aduro ɔne polisi wɔn ma polisi fo bɛkyerɛ me wɔne me kɔn wɔkɔ ne ɔba ne kɔ yi sɛ wɔso me kɔ mpaabɔ anapa ɔno ɔba bɛn ɔno diifo ɔba no ɔne diifo no ba no hwii mu wɔne noa na nam hɔ wɔne noa na nam yɔne diifo ɔba no kɔba wɔne ne fa ha wɔne ne sere ha wɔhɔ no didie ɔhɔ no ɔyɛ bibia kyɛ sɛ me fie ɔde watu hɔ odiifo ɔba diifo ɔba ya wɔyɛ nyame adwuma ɔso yɛ nyame adwuma ɛne wɔgyegye nkurɔfoɔ wɔgye me kunu bɛrima no wɔ ha o wɔgye me kunu afei deɛ hɔ a bɛrima wɔkɔ ɔbaayɛ no sɛ nti me wura nti da bia asɔrefoɔ mpanimfoɔ bɛbɛka sɛm nti wɔamuwa woda di wɔbɛyɛ akyi wɔsɛ wone me he wusuane ne me ɛna mesɛ sɛ me kunu no meda menim sɛ me kunu no nti bukɔ police station hɔ baeɛ no ɛhɔ no nka mebɛbisa wo because ɛhɔ ne hia me ɛkɔ police station wɔbɛkye mede mekɔɛ no mekɔa na meka kyerɛ policefoɔ no sɛ ɛbɛyɛ sɛ mene me kunu tena ɔbɛyɛ sɛ bosom bɛyɛ sɛ ayini wɔnim aduane da wɔnte fie hɔ wɔte ɔbaa ne fie mene aduane a wɔso wɔni mene aduane a wɔma hɔ koraa na ɔbɛdidi ɛna polisi no ka kyerɛ me sɛ mekɔ a menu aduane na mene nyina ni ampa mekɔ menu aduane bi afei mekɔfrɛ bɛma yi a wɔso wɔni am sɛ wonni sai wɔsɛ ameni omini na mayɛ biribi agutu afim bɛma ne sɛ wayɛ wokuro so wayɛ biribi agutu afim nti sɛ wɔdi maduane a wɔbɛwu sɛ wɔne me so meda so a wɔbɛwu nti wɔni maduane na me sɛ nti saa bɛrɛ na ɔbɛka saa asɛm no kyerɛ deɛ ne ɔno wɔna koraa dabi marriage without consummation okay wɔne me da ɛba fi sɛ wɔne ɔbaa no ɛfa adamfoɔ no firi hɔ mefie korɔ ɔnte hɔ okay wɔnte fie hɔ okay na wɔborɔ me wɔde mpabɔ twa m'ani so mpabɔ no twa m'ani so sɛ hɔ no mane ne ti gya yerɛw ntɛno so wɔn mi nsa mfa nhwɛ m'ani ho yadeɛ nti na wo sɛ bɛrima no nyɛ dɛn ma wo nti me sɛ bɛrima menni wɔ biaa ma na mede bɛda ma wɔnsum na menkɔ bɛrima nware ne yere okay all right nti yɛ maame Cecilia Ntwi ɛna yɛte ne nka no na bɛrima no wade no nti ne din da ne so nti yɛwura Solomon Ntwi ɔno nso ɛwɔ ha bɛrima na yɛ mo ha ya no hema bɔkɔ deɛ nyame no boafo no nyame no yɛ nyinaa yɛ boafo okay wo yire ni basho ai moja ware basho de okay
Obeya can some nano your friend, which I was so yare obeba and the waba. One me and fro crown yaba obai. Inti no miana was answer. Ewo obua wode emaye. Na what say obeyin samwa or yirin samwa waka bebre. Inti me beto sempa ma. Na onso aka the name of Mrs. Benedicta say wa nyameche we ye CEO of Destiny River Fashion mu okote mu ben unique sport yesi mo bie mu pa ya mo tie enti orasolo ana mira entry oyema floor no ye wo dia ye tie o mama me da se early June 2021 na me kopɛ aduane abrɛ me nanko na Akoma FM. baba wani muka ɔte me sister bi fie wani mo to kopɛ nwura na eba no o se da oba mo no se da bi kopɛ nwura na obo ka che o yi di phone se mama sala tie dia yen ko fie ne ko ye ade ma me ni nyina ba fie wo bi fra ni nyina tra ase ye di nkomo am baby ka wo so wo ton ye nto ka no be 3 months is scale ye nto nti so betima aboa no a that's mami ma fa number mami na me nen kasa ani ba ne kasa e be no pa 9 am mana kwa nchite ma akora nkokọ ye nti edu following day 9:30 am no na ya toka no ne mbisa mami ne se okodi asoro se o nka na okọ president de wonko asoro be nsa na tie de me no be kwa asoro se o dwene ho ode mu ya mami na e fiada ti me mreda no from da asoro me ko se mate ti sande me ne kwa asoro ti ewura so ade mo no mo to president ne nko so no mami ne ko je mark no wa wo se nipa ye nkanya kese ba asafo no nti ya kwaso no mo se de sa na tie de ya nkoso ne ya ko evangelism e ko nkurase ne ade ndi nkurase ya ko no na mami se me mprane mami difference ma mintime se mami pe if say journal de aba no if say president for the agenda bi aba say agenda 1.5 is 111 agenda 1.5 is 111 just agenda 1.5 is 111 is 111 just say one member one soul okay evangelism for the pamra okay the call first ay Friday ye be share no enya nipa 8 ye call evangelism ye buy first one munya nipa 8 ay Friday no on ba empa obo ase following week mene myself pani me ti myself pani moto so na maame nso te me wa fa so sa bia ho ti ya ba Tuesday on the 15th mo obi abie draw so obi ama na metia no ti mo wadwum wa anwumre be 5:30 na Akoma FM didi nkomo wie ya na me sia manfo beto ade ntime ko na makoye madwuma be 15 minutes no asan frɛ kira tem didi free so be si form ko fi na fi jimi for ana fi a won nwene kwa siampani a odidi na twutu ki kan sampoto chep ha maame otu abusu fi na sanse mu kira me ohanam ka te phone tim ba fi na mba frɛ me say da dia asem na si sa ada ho so dia asan wate wasi antese ansa antese wasi ho na ball na mane wasi wo fa ya bedu ne ya bedu dia ya bedu to mu say na frɛ ya bedu jao me ba na frɛ ma ka chem say o se me ba me di for atwem prantu na afra ba na say na ma me ni number Akoma FM na frɛ ba say o si oni ma me ni number sa na tie dia me ya bedu number ma wa afra na kasa o frɛ ya bedu gina la no so frɛ ma me anti ya bedu gina la no so ma me na ka phone an kasa bi ti me na me wo adwum na frɛ ma frɛ no bi fse ne ya me no nkasa anya me ya na me bo so o ti wa busu afie o ko edi nkomma koma ja kwan edi nkommo 5:30 enwumre 5:45 na utwom twamada pa akwa sampena se wunimi ba bia ada nti ye from an friend biom ti o ma di be 1-2 no bae obae no obedu go so station ho na fire classical na yuku ada ma me ton sem no station ha a se okunu ne odifo ba bi twempra na nsem okan station anya asem ketwa enti obedu fie mpo no obedu fie di no ma si about dua bi si fie na enimu oyi ne magu ho no a no du ma me ne fie Akoma FM anso na me wo madwum ko di ma me na tema no obeye bia no ye ade chie osan to aso fie ada me ko adwuma na me ba so da be gu no yire na enimu aso da ho enti sa me ko no fa da wuro no bom
ahoma kronfo ahoma kronfo wa mi fa ba no o tutu ni o ba ji mi ku o tutu ni fa de ro bob twa kro Sade ba. Da se ntire. Oh. Na me fa da mu agi mi kura menka. Wo so ye di fo ba. Etu fa da robo mu. Me fa chance bo. Ena de nam kro mu. Mama ofri o aso wa o sade be wura aso de. Yeah. Mi so wa. O sade be wura aso de. Mo dance fo mo number so ha. O number so mo ofri o mo. Sade be wura aso de. Ma be call retirement. Ọkọ retirement. Mr. Fosu ọkọ retire. Na me twa ka papa no. Mr. Fosu no. Won dem say ko ba ha bi ka djuma me din na ko obekọ no. Mr. Fosu ka djuma me din no. Na mka je papa say, ma me say wo ba. Aso dem ha. Enti be sraw. Hia na so dan na mani wura so dem ho. Na ko gu ni pa ni ma se. Na papa no ko aso dem ma o wura so dem se ma me o ba aso na ba so me ba be gu mo hwafo no ana ne yire no be predi fo no ba be gu no ma presby o ba be gu won no aso dem mo mu ade ti ya won na ko twere that say o ja so no o ka sa me ka sa yanko o de na metie ni papa si so o ba aso na so be yede so me ba be gu mo hwafo ne yire ne di fo no so e di fo na ni ma se ya o ko presby no ba na ka ho me bisa kwa mame adwo da de ya de bani abiri o bra wo ko sa sori na no pa no wo fa gongo buta wo fa we na no wo bomu no na eko ayi na oba no e wa sori dem ho odi fo ba no wo so mi kan ko be shop to no obai nti mi free adwuma ba na papa no ama no akoto oba se no wo bosu nkwafo odi fo wa be odi fo ye tutu ni obaji me kunu na me friend cs da ba ko odi se be friend fo wa anso osu nkwa se mo mama me no nko na ne e koso no enye nti mo ha na me trash me sabe edu frɛ ye sofo o hwidie me se wan kan no ma na yesa so dem no nya sem papa okay mama nti me wie o me ya red no friend na me ko e ko kan nipa wo dem nipa ne 115 wa boa mi kam ya 15 na ne wo aso dem ho ade nipa be ba mpa bo no me ba wo kan ya furu so oboa Cecilia me kam ya furu so oboa so wo kan ya furu sadia na oboa so nipa o ha ne che oboa nipa du asa ko nu nipa du asa mu nu okay nipa du asa mu nu so mo free individual stations ana buy bi fi jamena bi fi mo na be gu aso de na ye sa empire bo bi free fa jamena senchem ana tenso mo ben senchem ayo no mina ba bo ni bi aso de ko nipa du asa ko yanko eni senchem fu ya chiachia mo ya chiachia mo honorable ya chia senchem fu yanko a kontompo from ni su ba from no mebra nti mama ne waye nyina chi no no ye nyina chi no me makoma ya fi se me da asora no ne ye program ti se ni ru asora da nkomi sun makoma wo ni ba be bresi sun bi wa se ni oba na ye no anye ni ye ti asofo ba bi za de asem na esie me kan ni nyina kire no waso oba na eso wako ochi sisi anakoma wo soro si because me ko ho a nsem obi tu aba na bia na anya asem pati me na ankoti e kire yi ya eba ho ono so se obi na so meku several times meku me pass obeku so dem ko di aduana here mi wadro meku konkonsani o ka se e ko mpa abo no o so ma me ko mpa abo no na me ko mpa bi so nyo no be hia me so me na me wa nyo na wa ko mpa wa mpa na o huru ku go serve mu o fa se ba hwie so ngu sa de serve ban bo me how do you use na mpa wa de twa na me gi tele no twa we ni so twa me ni so ne me ni tibiri twa na me ni twa so no na yi ne mpa bo so yes onu twa wo so kan wo be wuntam me na me yi mpa bo so bi twa ni so wo so kwa so ka ba abro apu me kan ko rai wo kwa bi asono yankwa na jo na ya no yankwa nti I wanna boy be try boss man be so matter tell me say asofu jani amo yer na say mama ya yere me o se ne woro wata tell me ro mata de no na che me ya me ho je ye na fumoto ayi ba ko so ba steward ba ko so ba better steward no oba o se da ide asem ha watam genti ade ba wa mo mdm ne kan furu moto na mko police station sam ko report ko do police station no me report no me fair na utu moto no ba ne wo oba no so tractor mu
obema tu moto no akọ no oba no so fa tell no chase no mo ko nti oba na cha moto no so mo no taxi mo de chase wo mo yanko o tra tell no enti bi police station am frɛ o mo busu pan sɛ asɛm a wɔfa ase no ɛyɛ ni enti me ba be case na si jai sume ma wadi na ni akire ni sume no sisie ɛnyɛ case na ma frɛ me ba no na me na kasa ninim enti o frɛ ne ba se minim ne ɔno kae ti wo ha na maame no so ne mesafo so mbo ndin so ba ho sɛ maame ben maame difo ya find the same difo ba Jennifer wa tunro sa me na wa tun me na da ho okọ fo wo do ko peti ase e peti mpa so nyina na akora ne hu na nyina po me tu nyina pro ba me nim ko da mpa so me tu nyina pro na me de to edro na odifo ba de be so woni so odifo ba de ukuru ni so odifo ba de edro be so odi mpa ya baby san nti yenko enti modu police station ho no nti edu police station ho no na we ka report penefan kwa report me na se papa ne say me report 20 me friend on ne ba din kum ni ma se nkron ne ba ne kan maame di fon so ne papa fosu no ba no mo ko se maame trete and o trete maame di fon oba ne fie akwa fie several times into baba report an hwa na achi na bi oya wo ho na asem bi aba beto oni bo afo bi aba bo ano kan kore yam betwa tua wo ka asafo mpanifo eno sisie uma yankasa ene uma ba mai baba ye den wakasa ba mani kana asem na no nsi sɛ wo ka no boa me ba odi nya to boase sɛ de wo kasa no wo ye din no wo nya to boase me na no nsi wo wi questions ne bebem afɛ de o kan ya wo feel sɛ ɛyɛ ntro no na afɛ waka chen sɛ no yɛ ntro ya de kwa oti ase tim tobo yanko nti president mal krata ase fa nkofa no na yambo china ne nyina ye mehia ti ade che ne nyina ko hia police station mo de to kantabag nti e ba che yihwe mu yore se ma hwɛ yɛmfa asɛm nkɔ fie ne nkɔ siesie na asɛ papa de asɛm nkɔ fie a ɛbɛyɛ manso ya betom nti yɛnhwɛ ne yɛn biribi a ɔbɛa ne yɛnka tɔm ka asɛm nyinaa wie sɛ maame no wanyɛ ne yie sɛ ɔkɔ maame no fie maame difo fie me yere anyɛ ne yie sɛ ɔkɔ maame difo fie kɔ trete no nti ɔmpa ho kyɛw ɔne onua mesi do ne kofi kuma ɔno mo pa ɔpa ho kyɛw na inspector bi sɛ sɛsi ai ɔbaa no o yɛ ndɛn oba wa na so be ndem so papa bebe ni gwase akwa koduro no maame no na wa no ma wa no no ai so ba wa maame di fo na ka no ho wa se ma wa maame di fo ka ho de on the one ware wo so nware me wo na so nware me etu jitu mu mpanifo ni so ba wa me jitu mu ana o mi sa maame no se maame di fo se won so oba ware papa no na sai bebe ni gwase akwa koduro no me so ba wa no me ye nyanka ahwe so ma wa no ana di titimi ade ba afie ade ba afie mani efie ho mani ngade su be kumi akoka che mo fa se wo nkumi kura akokokora nkumi da wo nkumi akokokora nkumi bida kan se nyina no ba bia ti na mi misuro ko fia misuro mi fira adwuma ba obi adwuma de am timi ko bia ba na 8:00 no ma ba fie anadwo na no ma ba fie mi ba no ma pembe bia wo do ga de na so mi da ndem afi first nyina so sana na moye no first de nyesa na every nkrom ba de odan dem na msim dam dem before odifo ba no before odifo ba no beba mo life mu no na mu nyina mo dabom ne nyina dabom okay but insense we no se mi plan nti no bi ada ne dem okay te dakro me ko adwuma bai me bai ya se ai me mpanifo se onye mpa akokɔ mfa nye aduane mfa mpata me nipa asu bokumi o ye aduane amedi ti ode aduane be si ho no me hwe aduane bo mpa egu aduane enko ti mi yi kitwa da ho no kitwa da ho da mutotwene ye bo mpa egu aduane na enko se nche me asa mi o bo mpa ya wo hu na esi ansa be bi bia wa ye okay na enko nti aduane mi yitotwene ba ko totwene na mbia akese no obi asa aduane wa ni so nya bacham ko adwuma no be ko nti adechi anpa no fufuo ti adechi anpa no so oye onfa ngu porridge mu na mfa nko adwuma mu ho ti aduane ma me ko adwuma mu ti be na 32 times nko akoye aduane ni bri nko anko si aduane nko na adane black yeah fi nko ani ku fi ko krama ya fa na mo we ya krama up to date bu krama up to date na krama krama na fa na mo aduane dear up to date my hu krama na bi me no so na team office ho tebia me kwa da ya ni mo me mo so chiro biada okay and then first me bo so chiro bi fi say
opa wa chiche do moja do an e say nsuo di frem me wa so nchiro biada enti wode kwan no ko adwuma mu adeche no a wo hiti ye no me hiti ye no entire black enti me hwe egu e krama of the krama to dey no krama na bi ese so akowu ene me nim ba bia wafa di de bia up to de bia mekun de bia mekun na adwuma ogusa wa ye ma na aka ni nyina akira no mekun enti me suro se baba ne nchen osimi ya ba misuro ma me di enti se mo fra me a ne ma me kwa de me nam so last minute nya odadi dam ono baya ono be huhuru obesom kwati mkam kwati share ma he waka me ma ha mara fu obesom kwati kam ma de share ma yeti he obesom oba ne me ibe huru so usu neme wasu chobon wonneme ma me di fo ye twa me nya twa nya twa me kan fie bem wo kan fie ho me kan fie bem wo kan fie ho me kan fie bem wo kan fie ho na wo da me nkwa na wo ko fa na ye tuntun so wo ye me ya ne he na ma me ko se wukuru kwate wabwa first time odi ka ko nkuo mu wase tomponko a okofo do akọ konfo da bi yenwie ho no obeso no ose die nti na obeso wo kwate die nti me nene na me na no me di ntokwa do ba som kwate na me so ne nsa me so koto danum no ka be ka mo wura na afu na mtwitwa ma na ka wabwa me nim ka na santokwa na ansi wabwa ansi wujidi me phone na say come the recording no buy me phone na say santokwa na ansi say come the recording no buy record ya wo ho phone na say come the recording no buy no nsem bebre me ntimi nka ri nyina phone na say wo da me bia me sheda ba na me za record na ba okay we ndi na den na wonne ne na ha aso bekume ubekume me no da ya dey ada so ba som kwate akume ada say o de adwo begu adwo mmadi enti me si mi ni na aduane me di na aduane me di so me di form ba mo di so so di form e wo so enti mi ni so me di form tese mbo ho adwa okay na ebra mu wanu asi oda ya nkoso obi ba mesa aka okay enti ebra sansensem we nyina ekoso no wo ma oba na busia 40 pacho ai okay ti mukoshia ne die na si ye wa ma be fra busia penny na busia penny se won tu man ti wo sma bofo amanaba o sma ne wo fa si man ba ye nti afanu omu group ba ne nso ye group won nyina e ya no mo kwa agina na nso e nkranfo ti omu kasa nyom nyina na tie tie de ye nsore ye meeting ho ha tie di nkomara na ko to bi se am se me wo fa se me presence me wa no na kwa no e fa so no an me ko me fa wo fa so an ka se bia sa wo fa nka bi bia sa o mama me ntwa ntroda woni ai wo yire ketua ye nya ntokwa bia wo se asembe na wo kan aho ni asem no se ya ka asem yo ma me se so ma ware ma me di for da wan ware bio mu no ona ko fa ntokwa nyina se ye ba e ma me se senka ono kura na nka obedidi wo fa so bedina don kwa ko betwa ne so mebo na eho no mukoko hia ye ho no ya misa so wo be ware no o mbisa e na o kan de yin na mka se me nya no me ware no o mie ni nyina wan ka se wu ja no me nka bi de krada wa ka se wo ja wo na wan ka se wo ja wo Akoma FM so yo ho de wan ka se obe wo ja me wo so obe ware ma me di fu okay na okay e ya de na be ma no sai ni uncle no ebe ediga ebe kan bibi because na me feel say wakase onwarewo ena ne uncle ne de gabe kan se onka se obewarewo se be ya ontua compensation do kan se won tinta so ngu fom no an san kwata fere no na che so ayen se na che so ayen na se won wa me san no kan so won tinta so ngu fom no an san enta en kwata fere me kan se ma me penipi me che se ho no wakase obeware wakadifo ba ne ho ana wakase onwarewo wakase onware me na chire no no kan se obeware me akadi fo ba no time ne uncle no kan we ni wie ye na da bi na uncle ni nyanka ye nti o kan ye no na na uncle so epoto ye se won ka se obewa me okay Akoma 87.9 FM afin ye ba beduadue so madom wasu kopa na to defense clinic de wonom sciatica expert nti me se wada wo to ase ju wi fa na amromu edu kokosi we 19 abomode a na ekoto defense clinic sciatica yade no wontutu ase emfama yade bia so a ha wo free wuchi so de kosu na ase adan no Goliath neto so no defense clinic ye wa doctor fu akunini ene ntini a eneyi wo mo ebe hwa wo yade no ama wo ho
to wakota no watumi enya ahode akwa yi wadwuma massage machine treatment lab ne scanning na ye wo 21st canteen 7 am pepepe na bono aye ready your branches ye do enkran do me market video dan mu Kumasi show overseas Utrafa radio sunyani techima go so se hwefre 0540 311 311 0540 na just 21st clinic sciatica expert Rocker Clinic Limited and so yani de pakumba ye abadom Ghana from mema wa ye mra no anum bi mema pakumba no mani age no say no mo brofo man so and Rocker Clinic Limited did Janica 442 and also ode ba ye na to say emane mema no obi abenya ne de and ye de van cases and so ba ye obi odwonso na ya sesese no prostrate and na to say and also abaji ni din na fe ebebo adwuma ye de medfagin cases aba ebo amamo jade afrisani ye nipadua ni mu acute sciatic pains woda na dwa wuntumi na arthritis wunya medfagin capsules no ebi wono ye adwumaden agudifo ma ne mema emfa medfagin capsules ne bi akokra ne abrewa beko jogging Rocker Clinic Limited wo Kumasi Alaba Bobo station wani school house and edition ne mo frɛ 0248 885040 0248 885040 that is no ora mami mi se wasem we before wodifo ba Jennifer ebeba mo life mu no sei ana na wo yire ni su esitie Akoma FM aye Cecilia esitie woni na tan fi aduanan mi no na eka na woni na tan say mata say amade only mothers no amane ni mo man papa nti onu na nu fi dodo ni anta me ni cheke na woni oba ware woni fi dodo wo hunu me ni me kunu ayi enfia ya ware I can tell you asa wona oba hunu me ubisa no so be ka kire o say ya ware ye nyamfie sei nti wonu yire ware ye no wo ya krachi ni enyamfie be say me pese me hunu ya krachi ni woni be 30 plus there o de yemfa say be 30 plus ni oba ne ye no me hunu suban kakra minim yawdio sadien yo but enyi ya no kakra wo ho enti mami misa wo say woni no eware ye say ye 30 years ya na ni su atesen before wodi for ba no eba mabrabom mama si no si hu no saa no tie Akoma FM enti asase ameje ye o me wo fa me ye ne ye me nche na so me ya ja asase ne firi me nsem den na no odidi mi wo fa na atem twa no mpoa ato no ho na mo fa se saa na tie da asase me wa ja asase ne firi me nsem nti 32 years no saa no ba ni susie saa no tie say ya saa no tie saa me fa nse nka me fa ne saa ma fa ne saa tu fa ne saa me fa ne saa and na fe adentress say there ase uja no me nyano me mie ma no kan che se me jano waja me usu waja me mie ma no wo so wanwa me kan da bia se me jano da o ka wanwa me me mie ma no kan da bia da wanwa no ujide wanwa biem ni po so wanwa ye yodi for ba na free ho ne do abehye ho ni po so wanwa wo so di for ba no be wa no me do wanwa me okay yemra wo de gongon wo fa we ko board dawro wo krom adi bi kokowura so mama wo bo ye kura ase kura tu kura ho na kwa na me fa chance Akoma FM be nyam sem no wa be gimi kunu wa be gimi kunu nti no di twakra no dabi wo ya den no ro kwan mfutu kwa no ro kwan na chese ye kura no so kakra bi ana me de bo dawro ko no ano no mama sisi ana dawro ne kuta wana kon odifo ba ji me kuno kon na sa no nwanwa so be edifo na afa odifo ba wo be ka nyam sem ama obi wa tebia ma wo be film no o ba ji wo be kunu na nyam nwanwa odifo ba ne wo kunu ekọ evangelism ade na woni akire bie na mo nkotwe akra won me nkọ ade hwe me ya bayifo odifo ba nsem ya bayifo se me na na ba mu amte ya bayifo ntimi fa me na nkọ na ko simi kurum ya bayifo nto o ma me hu na kwa mu kura ba me yi kokora no tete me Mr. Entry o yiri ye wonim se na o suspect se wo bi ni odifo ba no so mu ko evangelism o yiri wo fie ade na mu na mo nkọ twe akra manya Akoma FM na uja na wo fie mama to le bia kwa so kra o kan kra na ho asem ode o me kwa so kra na ho asem ode o ba ka abra so de o chi no akwa so nti evangelist o free wo ko obi akwa so wo nkọ
wanko tama mo ayi odifo ba ne mama bra bomo no na oyiri ni wachi no wonko asori no de ne koda asori yakọ na nye de nyina koda yakọ asori o ba enra ne ayi enra de ho na me hututu enra me to asori manko enti but no ne wokọ asori no ne me kọ asori enti ayi dan na afi de wose me ne wonko asori biem ana wokọ ami ni wachi satem nyina ma me nyamba satem nyina odifo ba no nyamba odifo ba na ba no odifo ba no nyamba odifo ba ju ye na mu fo ni bi bedi nkomo o na me ho de enti se na wo yire ko se na oba asori o se na wo ma o ye behunu ba ma me se wo fa gongon bitade achi ni kurom de ano eden ayi ma me sisi na me ya entwaye gongon bita na mu kurom odifo ba ji mama na se ye kura mo ne de wo ye kuro enti me fa se mu kura mo te so no what ba say me ba bia me tie ye mi kuro enti se me namu a ada ma mfa nkọ ba bia ye kom ni ho aseye ne ni o ki wa ko ho na ke ye we nyine be sie ana me de nam sa ma chi ba no ma no o kusin ka wo poison no wo boa mi wa duro mi nu ba bia kwa duro wa threaten ni so be ku ni dabi ai mema wa kana wa na ho yi dance ma me boss man otwe aba no na boss man wo ho ana ka che se me ku boss man otwe genti ai kokoja ya ketwa me sha this steward also o hobi na be PS na me die me kan kwafuru moto eno no obeku otam gentia so ba kum so kum krama no wo ba ne so di gentia be kum so di kum krama ana wudwane ye mukuku hia ye no na ye bisamo asem okay odifo ba no wo be ware no ono so se ai me ware no me yina gumani ma senti me ware ono so be ware before sada no nyame enim ene nukure nie minim sa we ya sorry penny osofo yen ka nokore before amokwa akohia sada no ama wakwaji atum so be ware difo ba no ama ono so agi atum so be ware wo no na ne wo bibi ya dada na ne wo bibi ya dada Mr. Entry na ni wo bibi ya dada and if since the ben na we starting ni nya bibi ye if free police station ho na ye wedding if free police station ho na ye wedding and I know di for ba na ye wedding then I put it to you say na ni wo bibi ya Mr. Entry media ka bi ma wo bia but me tiasem no na wo ni wo bibi ya na bibi ya no na ni wo bibi ya no na asam na mukoshia police station kan ye wie ye pe wutumi ni kaso mu a eno anu wo ya asem ya asem ya debi so wo difo ba so wo ye difo ba nkasa ya wo ba ba twi akra menyame papa wo bi kunu Mr. Entry she won't even dare she won't venture because she knows the Bible more than wobia and she say oyire no ekra suspect na it's up to difo ba no so no wo ba ibetena se ebia mama meni wo yiri ni hwi ewokunu ni hwi ye o na waka bibia to natum but to the extent so difo ba so bagi atum say ene e mesu ma ware wokunu na there was something going on nothing Mr. Entry mama, there was something going on there's nothing ene na muntumi nya wedding immediately mu be free ayi police station wo bae mama asem yawo mama ka wo ha ubesu wabwa ni akoso de so wo frɛ ya hofo no bia mama tin se mbe ka kire wo Akoma okay FM so asem yawo then why odifo ba me ene se wo yire kra na hawa then odifo ba no na aba be ye center of Mumba warrior no enti for obi akran suspect say woni ni ye bibi no you could have looked somewhere ubetumi apani pa foforo oba foforo but why the same odifo ba no a wo yire accuse wo say woni ni wo bibi ye no nipa ne nya hwoye na adwene ye mu obi enu ho be wa ye na adwene say ono obi eye bibi nyame adwuma de yine gu so ye anso sen baby odi ansam ne nan baby ansam akoto mama sesi ai baby o kan Germany fo nyina ha me yehu baby na no Germany ko baby na no mbeta aka asem no na me TV asay yo nipa makwa 75 na frame nipa makwa 75 ebi kra ye miss call we hu no omo friends na edum na ama nka benya more than that nipa frame be bon ama na asem se na asie no ni miss TV asay when you did for back evangelism and I'm how many days Akoma FM yeah abro so 2 hours 2 hours and papa early in the morning dem mo be 8 no na ya san be fi praise before monko evangelism ya kopa me pache wo
wokɔ evangelism ɛde ma praise bi wabra no odiifoɔ ba ne nsa fɛsiɛ woyɛ praise bi and asɔre bia wobɛtumi akɔ evangelism sɛ wote aseɛ because yɛtwe akra but before odiifoɔ ba no ɛba mo life mu no na wokɔ evangelism ɛde ma praise bi asafo na yɛkɔ hyɛ yɛatete ansɔre bebree na weesei no na nipa no yɛnya obi a ɔyɛ powerful ɔbɛtumi adi anim saa nti yɛkɔɔ hɔ no ɔbaa no so wanya abade a onipa bi gu ha sei a dokyi kurom a wɔmo nkɔ ɔmo baa so no ɔmo agyae nti yɛnkɔ na yɛnkɔ hwɛ ne ɔmo nkasa the first day me no me wafa so already moto nti nipa miɛnsa na yɛkɔɔ yɛkɔ no mu gu sedwa sa no pa bɛ 6 o'clock no na ɔmo kasa no so mama mabaya papa de yɛba the Friday na sa nipa no baaɛ the following week yɛ akɔra me ne masafo pani ka ho bi ɛde moto mienu me masafo pani moto so na moto no asafo de ama me so me mama no ne me wafa so ti moto so yɛkɔ sa evangelism no ta asɛm we sie na yɛnkɔ obi asɛm we sie na mo nkɔ obi mu enti na mo kɔhwe akra no de ba presbyterian na sɛ odifo ba Jennifer ne mpaibo camp ya ne pa obukro mu si ne camp wo kra da enti na so no mo de kwan ya de ba presbyterian so we de ba presbyterian sorry dem mama bi sa for was 42 years but man say 30 something years you who ben na wugya ye e wo aware ni mu a odifo ban nya kwan e bewure mu sa me ka se e na wo se wo ya wanya obeye ya wo de abaji ukunu me nya hwe me ayi me ma me nua wu na me kɔɔ nti ayi ani mu no ayi am na me kɔɔ no Akoma FM say e na wo se wo ye se bia oba asade ye wo so ye de ma bema wo bebu bema wo benu aduane wo ne beda wo besini niema like there was a wo ye wo fia e sinto bi ba ya me ye ni nyina wo jedi kira ye eno ma mesi mesi no ma me mani nso adware me mani aduane di me ne da bibia me yama no bibia ntina wo ni be ma ni problem dabi be ma isi na wo mu ade wo didi na tem didi ne wo fafo nyina atem wo jedi enti mpanifo amfrɛ mo antina siesie mo ntam ebia wo ba wo kura ba ye report se wo ye say nti sesa ebia nsi be ma ye report bi sa fa wo ba ne ho mama me pass ma de ko abonten me pass ma de ko abonten me am kama asem ofie Mr. nti mo siesie mo ntam me aha no kora ba me aha me aha na ma ba me aha me wo so ba ko ba bia sam na kodu na eno kra so wo hadada Mr. Entry wo hadada because the minti ase nie odifo ba obeye nyamedwuma then why se one na tie Mr. Entry woni odifo ba na tie pa joy Akoma FM why no one here Mr. Entry you know one here ajo David oh odifo Jennifer wo ye brutal mami wo ye eto da mo da so mo mienu nyina mo kɔ presbyterian sorry no ana wajai oko ba bi amekɔ no ese no kwan oko no ada oko presbyterian ena enti wo wa sorry ba bi a wo na wa na wo sese ba yo na mo ha god asori penny force de ese wo yi Akoma FM so odifo ba na ehu no e de na ma asori penny for ka ye mfrɛ o ma frɛ ne papa o mo frɛ o ma frɛ ne papa Mr. Entry yen ka no kre asori penny for frɛ wa na o ma safu no mu asafu mo penny for do bi an frɛ but o mo ni me se wo ne wo yi ntama ye twitwitwi a odifo ba bi e na abɛhyɛ ntamo o mo yawe but o mo ka bi afa ho e na won so ya asori penny so mo tun fo mo wa enti sese mama bi sa asem we se mwasafo baby aba ena wo se woni ne kunu enya problema na se Mr. Entry wuti mu a how are you going to solve this case ma solve bebre then asem wo court kura mitbi be fie be solve ya waresem yes madam ena wo di agije aso odun asa ni suba no Akoma FM onye ni papa me fa ni nko abonten sisi usubanye oboa me fa ni nko abonten sisi subanye oboa kura 32 years kura anu anko jana mi nya no me say adan ni subanye enye adan we nya ne dada se ma tra ho aso ma anwo nti wo papa oba no be wo
oni ma hu to kopo obo no bebuo ote ama enya no kre Charistic Ventures mamenka fo Zahara enupa enfama yen ye de Zahara mixture ne G capsules no ye de aba abonten na wonim se wo pe edropa no enam ye tatahwe ye tu nam nsan ya de ase deku ekwa ensan mabie mu dia ene na eye Charistic Ventures fo adro Zahara mixture ene ne G capsules no na ne nyina ene se wo ye oba ensan sangu ba mu ensan sangu ba ho be man ensan sangu be ma ho ebigu ojese wo bolo no ase wo na ebiegu wunyina ama ekuro nyina ba beguo ama chese enema nyedika enu nti mesre wada oba ne kuru beda ne adundum light na afa yede ehu siesie be ma so sa na odi chese enema enkoyie modie ne Zahara mixture ne G capsules so onkokora ma feri so hunu so enferi so odi asa wa be fam so nti yade no aba no anom Zahara mixture ne G capsules no na afa wodi tutu sa yade no asegonorrhea syphilis oba ode pu akoso akumanu mu abie wo chase na wo toafo we nyina enye mawo ebegu wade no unya be ma bia enu nti bomode atutumrika ma na moto na koto Zahara mixture ne G capsules wo beto mienu ne sanse wonum na mienu ntafo yenum bom wo de mixture no benum G capsules no na jese bibia ayekama wo de nsuo no mu a ebeko na beche nanso wo de mixture no enum G capsules no dia me shobosome yade ni nyina ebefiri wa ensan emabiem esan bisti immune system enu nti mama mensanka bi oba obemo ma mensanka Zahara mixture ne G capsules no Zahara man capsules so eboa mema yie papa mema wo moda abada bridjo wo bok odobrada wo de boss 1 minute 2 minute no adwonso nkuruma bema na ho de ne ekofom wo de Zahara man capsules enya aphrodisiac we wono mu asiesie ni padua no na fe yade a ama wa ho de nkofom no eyi sa yade no afri ho naturally wo begina wa na monso wo benum mienu anopa mienu anwumre bra wadidi awie hindi e ba mesha no mesrawo wonim de wa diabetes ya ene no ntenchia na beto bi efa koma ne nom na diabetes no esie betu malaria typhoid esai balance of blood pressure no enu ntima sanka Zahara mixture ne G capsules hindi eba mixture ne Zahara man capsules ne bi o kan shi drugstore in herbal pharmacy chemical shop wo benya bi for 0246 348334 0246 348334 na onso ema wonsa enka Zahara no ne bi TIME time herbal mixture malaria fever wonum watu na se wuntumi ne di KG herbal capsules ebisi immune system no ba bi etum no bia daniwa wonya time herbal mixture ya de brato ya de no so ne KG herbal capsules ne bi Akoma FM so biam ubenya bi frɛ 0244 417 669 0244 417 669 na Alaska Star Enterprises so wo no na wa ma original wallpapers na afei onso wo de afei fan baby a wo salon no wo office wo ho na ni nyina so atumi aye kama Alaska Star Enterprise original wallpapers papa hifie ya wa Mrs. Anoche Plaza ya Ben Prudential Plaza ewadum wo frɛ yen was 055-411-4878 055-411-4878 ya nyache se Alaska wabajo sno ma original wallpapers ne bi na watu ne mom hyane so Ernest Herbal Industry yen ene ye de Ernest ointment aba edwaso Ernest ointment be so wo ye bema ana wo your bar stretch marks asai wo redie pimples asai wanim we your body sense once one begu nantem wa propro chicken pulse eyam empompo wo honam no enka wo ho ana eye kro honam ni sansan koko ana ya na wo dware awie kra na wo dwu ho heat rashes eye ehoa ene wo wutrim ana wa pampam apa winya Ernest ointment ma wonsa enka bi redie na hana tuntum kokko ubedi nwadanse e de akere me Ernest ointment ema no empa wo fie abusua no emfanye wonum enku emfa ensera awake natural capsules so ema ne mema enenom bisimu immune system no wonyare by heart waye mre ewo mpem waba wokofichira eno no fichikonum no enyanika watenka enate gonorrhea enem san ya de bai wonum na ato wontumi ne die eye awake natural capsules no ma wonsa enkabi enkai wo cash drugstore lane wobenya bi o Kings Walk Herbal Repage Ventures Tinatet Herbal Baseline Pharmacy Nisi Pharmacy Rick Jones Kofodua ya Gapson Pharmacy Delight Pharmacy Drug Right Pharmacy Bino Pharmacy Nkoko Owusko B Pharmacy Hillside Pharmacy BB Pharmacy Kasua Tribe of Judah Kumase Daniel Ba Mystic Kwalanaka Ba Habme Pharmacy Chris K Herbal ubenya bi eho for Ernest Herbal Industry nama wonsa enka powerful room yenui was 0245079915 0245079915 and 02765377
07 yɛtwa yɛn ho aba na yɛtwa yɛn ho aba no na yɛma behind the scene ya wani ɛnhwɛ da ɛne na nya asɛm ketewa na no behind the scene jai yɛtwa yɛn ho aba sisi a Bema, efisa wo fa rocker for duro Pakum capsules. Usho hunu ne sen. Pakum ama me male vitality saa besinne. Vein capsules no so aboa me urine flow and a prostate support. Vein capsules enye VENE. VENE. Eye correct pa. Aboa me ni oba ni nyina. Kane na me FM. Na so Pakum any vein capsules. Say respect no pa. I can't get organized to your fear. I can't get it with the man and teaching so. Me come a cool. And I've organized it. Yes, I'm ready to why. But I say, I can't go school now. A day there or the next is the school. And I promise to go school. No matter church, I'm on school. See, uniforms and the PTA dues are not in the 300 cities. And also, and as I say, my chairs are not the last one. Madame is saying, on the demand, same Madame is saying, I'm a fan of the see our friend. It's a man to be a mattress on the last one. Because the mattress they command to see a product. It's not a mattress in a no on us. Every month, you don't say anything. Every month, man, can business. Moses December. December, what's that? Some more kind. The also so the woody who are over. And on 1 year, woman a couple. Every 1 year, every 1 year. You find at least 1 year. Like, I know so person say. But so 1 year, my book, a candy, my book will be meeting, and I hear on one, but you mean, intimate is can be a year, only be a 50 million. Many is the car out of the book, or yard, but I was sitting Moses was somebody who knows more than our passer, let us. No, Miss Empire. It's also the local hospital. I think it's all received. Because hospital is no receipt. Now, we make it hospital receipt and let's see I'm hospital. Hospital base. What to because the Berman 2 years what be a receipt. Now, a day 10 cities. Madam, school, I'm going to go a day 10 cities. It's all the same. Say, I didn't never send you in a few. Even if you also say, I can't stay there. Because you have to need to feel. I do not say a week in a the 10 cities a day, and a week in a year. A week in a year. I was in months and 300. Me, you see, I'm a silent meeting with you. Or you say, we feel. I don't think 2 o'clock no upon no, but you friend, I will miss it like my friend. The young damage contract. It's a sign I would have been Baba Sumi. Send still Baba did. It's a sign I would have been Baba Sumi. Now your moon said, Sika wait, there was so much swan, and I watch him. Sister, we go Macy, and you money be better. I know that it's a no dear, Miss Rowe. I know dear. I know dear, into the wow, saying I would have been so to make a separate print, saying I would have back, but so me would have been, and I want you be a would have been woman say a car that way you. It is a whoopio, one copio. Oh, you must have walk on my may a day be a minute 76. The 7 times 30. Papa and Pacha calculate money. And I was saying 1.5 years, I want you to see that say only 1,500. Yes, I was doing 210. 210 cities a month. The LT. I know they are 200 normal. Because I'm right. I want to say, Mummy, no, I want. It's a plan. The 10 cities a day,
ono no dey 7 cities uzu 3 cities na so but me tie manusi say 10 cities a day no nti wuji 10 cities a day for school and say bad you obedidi ya nya ne sa emremu ni nya sa na ye no no plan na make a show no emremu nya sa na ye no madam and no it is 7 cities menya it is 7 cities so come entire pampers sadly na nka and separate entire me say anu nka 2.1 no de baba o fa nja ne sa she o she asi o ntum ka so fa ma fresh na ase wo ya na okay ko ma ya te mpacho o so nko ma dada nti wo ye le se nti na ye je mpacho wo ye le se mi to ma se na make se ye ka asem no ona adie ne se bo se wo nto ma adie ne so mani ruansa na we ya no ama onu ya no ye ka ho se entare madam every time I say entire no fine e dey near 70 liter maybe every time we never scan and then have 2% so publishers is any so yes I know the JBR said and I was say on joke say 1,500 for you need na 1.5 year you need na 1,500 and the local and the what is what you need and the what is what yes baby and the where is a winner wa winning say 1.5 year ni o ba no man ka say wa winning no wa shena 1.5 year no wa so one this ke bia wo de 1,500 keka oh and then so why ajuma munye etu wo betu asay etu wo ben ni say waka so si dey bi obe the 70 say what dey be until when no 1,500 no say 1.5 year no or help around we do it so for monkey be oh so need to go eya Moses ayan kanya me so no correct enchero so asem Moses could be a prostitution one they were charged for deception what down there me can you see we here we are can correct na confidently we shall see you see we here nti oba so nze wanya be ma oni eye and on it two edi a wo ma no se no ye frɛ wo enye se di isi kurodi ni nyi na nsa nti se bi kurasi ni dia o mu wo kira kwan kura na onam na dia Memo sam jumedie no no de ma o enefia dada etwa so e wo January bosome no emo Mama Cecilia e free bra be me wo ware no anya mfie san anya be 25 okay 25 years ena ofa odifo ben so enya san me abosom be san nwotwe be bosome nwotwe ni mami misa 25 years a wodi huhu ya de besi be bosome nwotwe a wodi ko hu odifo ba no wafa wachi da wafa machi da bia oh wafa wachi da bia ya ema no wonim wo mo ema no wafa wachi no wonim wo mo wonim bi o confront bi menko mino amane no na ehuru wa na mapem ba bia atana na ubo wo bia man yese bia wukunu da bia ya me padanse because asam no so wa dance ya enipa ne tia wontumi deny but se wunia dance ya obeka sa oboa enti bra be ma no afa wachi afa the age of 25 years say wo age say you say me was 64 years wofa wachi bebre na just say ya tete why na nti why na obo na mane say de me kunu de me fa so ni me bo ma fa bebre na say kura bo so ba mfie ba mienu asam yense no okofa aga ba ko fe meli okofa na mpena na me ko kaaye e me be me wonu woni me enya ntwa kwaketo ko ha dan
ya wo kuro ne friend ade aso oba na ma wo ba no e no oba ne simi wo ade aso oba nti be me sode no wo kwa no oba ka chem se me osofo se me mera no wo kọ okay wo kọ ko shawa adwum no afa ka no aba ada what it me say ada Mr. G no cry Meli mama you are life man oh Debbie on kan kra ba ko kra na woni Meli ani o mina tie kra so na wodi no nem profo bebere odi no me atwen pa kakra bi ha oni Meli twen pa kakra bi anche na ni njan okay di woni ne twen pa anche na abefa odifo ba na foforo bi o wansa abefa odifo ba obi ani na sa de befa odifo ba woni oba e coincidence oh de odifo ba nye coincidence anka woni ne nti o say ye wa hit and run Martin ka bibi say hit and run and boy ya da kropenu anu no won san fa obiem ba oba woni ne ti fie ya woni ne die na dwu amaba it's not a coincidence mama no kra ni pa o so why so ne ma nyina frifio ni bibia ne mfia ka ne chance nkuko nkwa no gufio wo so say no ma nyina afiri ho ni nkuko nkwa no gufio wabusia fo me ka che wa so me fa nko wo ka che wo fa me wo me ka che so me fa nko me wo fa se untimi na me dwa me how wo se me ha ntimi wo me fa me nti wo me wo fa na ka che se me sika no fa mera but wunya awade bia mu no problems wom obia won inform so mama o inform so na wo ye no awade mu ani mi ye hunu ade na wo ye woni nya den dodo ase wunya oba be ma ka ba ko no akadu wunya bia wo chess afra wo chess wo chess be ma no fa bo ade wo fa oba ade me ni to fa o poti sakra mai ade na ye ma ne po sakra mai no wo de oni din ko 1 2 the touch me say yan tokwa ni din ko 1 2 the touch 3 bia yan tokwa e ma sam ada no matra chentina se mfono ya ba mo ho ana mfono bia ma ye ho because odo foforo de inkomodie ekoboko mfono ya ba on the one tesa mama de se me mpanu anka matra chentia bia na ya menwo Cecilia do antesa menwo ye matra nchenka ma na wo kan o de uni din ko 1 2 the touch me say yan tokwa nti minta me ni ntani ko sa asam hu hia me ame kan kire no ebise woni din komara wodi woni agina pese mudi nkomba sere no wa fa ntokwa okay woni odi for banet purposely for say bi obewo ama wana because ma me ntimi anwo ama enya awontra na mu fa efura e na akra ne say ya na mu we na akra ne wu ya na for 30 something years na mo try no bi sida yin say ya makra nti woni ba wo ba do me ba no so am wo no wa gina aboso o ba 5 months on say man send me okay o so ba send me a mema beto aduan ma me na di 5 months ni ba on send me da nka ba de nka bronya branya hwe kran say o send papa 2 series bi so fanto credit wa wo ba nya me ba woni ba foforo ba e si den na step mother ti meje wo ba boso o na tete no exactly meaning say me judge your bad me dey asam no amoka ni bi oba wonye ukofa wo step akoda de ne bafie ho wone wonwo da woni ne tie no na ukofa ba foforo ne wo ya na woni ba foforo ne wo ansa wo behia no am ne ho nam kofa ba ho good ya hwade se oba ne nya Mr. Ntwi nka wo de sa woni ba foforo ko wo de ba ye no papa ka wo ba no kwa nka na ni hwe no but wetimi ahwe oba no ama wo ba na be develop love ama no che mama you do something there be catch me atete ne ma oduan ma ko nsia ya address ne dikan ya winis ekofi bene akos adwa ajewa ansa na creolisi ode creolisi bana creolisi ya 3 years okay creolisi aba won 9 awu na so okay wa na hwe wo mu nya na hwe mu nyina ma creolisi na wo 9 wo na so sisia owie JSS okay wa hwe mu man ko school ba so ta aduane ma wo mu di ma Cecilia na me dia ba ko pa na otete no no ode aya issue wo ma ni da oh nsa ne nyina ya tie kurase ya duma me question no be ma na nto aduane ama wo ma ni da okay wodi wabusuafo no ebetena ho no be ma ne ka cho say pam wo moko oje no meaning so no oye e wo fa bi nti be ma no nya wo boni bia ka oba na die no nko a nti Mr. Ntwi on baby a problem na free ba evangelist whatever you can say so would you wa ba montam no one any problem no
mama sese woni wo hia no na woni wo yire na moda ayede na afa de before wo be sheva ayi odifo ba no wo ma wo ba yi dabre foforo na dabre foforo mama ka kire me no kra ba akopɛ yes de bia me komkom ni ba bete nkamatu komkom ni ba bete na ya just de agida aboso nkamatu my sister anye nkamatu nkomo de bia every on and de bia asomaka wo de ni di nkomo wo ni nkomo aham che me nenye nsa awada nkomo nya mejai nkomo nya ba bete nti mama ti we ba wasisa oniema nyina afifie ho e ma na sem no na me de kasa na ma na do so dodo Emma Ungudam. Say, Emma Ungudam. Ubo Meli, Unim for Forbidden. Minum bebre, and no some good dam, a man some good dam. A man some dam. Then Prafo bebre. Miss Andrew. Won't he draw to be me, board in beard. I did also left me. Say, what say? What friend, Madame, no, what a man say. So I made draw on free me. So, what did Ababa born to another one? And Palm over 2 draws to the boy. Bibi two draws to no boy. In the Bayampa. Yeah, was my yet. Number would you back and Beman in Tum? You have been lost. You will back and be a Beman in Casa. But Beman gave you a back and be our boy. So one young from Swada, what did him? Dabby, the man from Swat. Yea. One young from Swada and from Swat for bar. Beman seem maybe would try another party dinner, Thompson and Noah. What's one way a day? A bank and us who did you what the chichu from? When did dinner tell me? Mamma Sissy, Pa, Mamma name also. Pa, which I will create a father, Madame. Chame Papa, Chame Papa, Chame Papa, a massamono, a massamon de hammer pa, or the massam hammer, and talk of 4 bad year, and a menacon. Didn't walk for about watching. I didn't away. Miss Wasserman walk into a poor band in the bell. Oh, what's the man to I'm coming, Master. You call them class and I be some crowded was an class and do my baby. As an asaman and Sunyawo. I mean, okay, Yama me no on wo cry na sebia. Muko shishe muko doctor swam wa muchremo, nusiform wa muchremo dientia. Their problem ni free no. Mo utime ne nante kakra because here there be na nante pa gi ha kro ba me e machine run na wudiem hwe ne e ha Akoma FM omo se de we na we ukunu ye be ma me report na omo se de na osi akwan omo se falapio tools so you invisible okay invisible yes ti no omo se monya den ubua ti omo man enuro man enuro so oba 1 2 bi na sikasem no enkoso na mujaye ti na hwidiem so na okọ hwidiem saa da duro so bi anda wa month bia na otumi kọ wa man na 2 months 3 months and doctor ni free G and na eba ho nti bia 2 or 3 months na wa fro na mokọ saa ano so ankosi aga okay na che say no mo try mo best ye bebre okay ono anu wa fa bia wa fa tewo ko efre baby mfonama ono ama me de no ko ho se baby nkoko atu obi me de ifiri akọ ho ya chi baby bebre okay my yan hwade odifo ba na ka kire wo say wo yi ya baifo never on the earth never on the earth never on the earth never on the earth odifo ba nka so yiri ya won tumi nka bi da ene ye de na so na oyiri ye na before odifo ba nipa wo so obekume ko be afa so obekume na me no meda mpo don ko so mkote atwi na me no meda de nko be yemdai mate radio so ni ade se nti se wo mpa no obefa hyem odale dem wonya ne ho ade ma ne ho ade nti se wo so woni wonfa ma ne ni na ne kondo a se ne wo da wanu asem ya na ade ya pa ya to ho ba ma wo do no ya to no ho we jaba nti to no ho ade wo se anya adwuma wakama na busu pene kura de se me yakotekra oh ai ukuru yakotekra ono na aka won kama na busu afante me pa ono na busu pene mi sister to yi bibia ni wa woji tu mu mama ade me nyaye wonye dabi ade me nyaye nti woni di wukura tam da so wa yakotekra me nyi di na tam da ba wo kan wan na mo de kwato na ni mu o kan ye no o mi papa ebubusu ni na bebo amana se o de busu pene di nkomo na busu pene ka kire nse oba no kwa se oba no yakotekra o dabi asa asem no kra no a wo ka no okoka che busu pene mom na nya wo
Mentiase. Is it then Oba no me yire we na bo no wo fa na mane se wo no menwo ni nyina me wo ye kote kra tro ne menwo nti na one me papa wo fa na na di nkomo no na onzu ka kire ne se sa ye so oba no ko ye kote kra o na eno eye before we di for ba na ba mo life mu na before ba na ba mo life mu no e na sa kote kra se me ba ano ko within odi for ba na di ni mu yes madam eh urade ya asem o adi edru no odi for ba na ma wo ye koto toilet mu a wo si within aduane a ubewu no odi for ba ye edru bia ma adi asem no ka kire wo be ma no wo se die na wa ye wo se wa ko bibia tutu afim nti odi maduane a ubewu woni me da so a mesu mewu okay adi ade na ye tutu afini Akoma FM nye bibia tutu afim ne wo ye no ne wo ye no me ya nti se medi na aduane a be fo so me ne na timi ni waduane na me ne wada ebi so so be kume ko aba fo so be kume de ma ti be brere edu so ebi twa ekunu kote ebi twa why ne sika nti masa me prevent me na me bi so twitwa mo yere me da mentime nye na mentime nye na before we no me dey mi je odi for ba ne so odi for ba e hwe ni yo odi for ba ye innocent onye innocent mimi de mi hu ne se odi for ba ye innocent because matna say 35 years okra no a na mu ko if you have something put it to me not odi for ba aye no kremom but ono so yo odi for ba onim bible mo onim nyame asem enti se wo be ma no kra na wo so pe no a e wo se nyame asem no ogina so de chi agi akra no otumi de ka che wo sa da bi mintimi ni wo mo adwaman because wo yiri ya waye ne ho ade so won kwa sorry a won kwa sorry woye ma ye bi omo gigi ene fine but oye wodi for ba onim bible mo okotwe akra abo aka ne bro abo an okra ne bre na die no abo okra ne bre odi beka di kura ne bre aye membremu ana membremu ma me too much membremu odi for ba why who in some way what betray wo yiri woni odi for ba because oba ne suba nyesa dien mo tena wo mo anyai mo afa mo asama anko abusue mu ama abusue anka mini sana mo amote mo ho ase mo ko amusiesie Akoma FM yeni ati a yesiesie nkrofo awade mo ka se yen so ye seresere yesa etoro bia ye nyina ye bufu but yesiesie nti satam sana na tie na musiesie now ye den na afa mo antimi ansiesie a escalate odi for ba tina meka no wabaye the center of Mawarigo ayiko seasoning powder and then we make a for ayiko seasoning powder at the amount ayiko seasoning powder Elan Spice Trading Vouchers one more and a day aba na ya ayiko beef seasoning powder ho ya the steam beef na ntwinam aponche adwanam na je say ayede na ayesham na ayiko jollof seasoning powder Mr. Man na moye jollof na fa abreja fa no ebi adin bi emre enye enimguase fa ayiko jollof seasoning powder wo de fagum emu ni na bebre kama na yi maako ani ebe ya fa wudi some shows na ayiko steel seasoning powder no so ema no amoye si ase tayo Mr. Mofa bingum na enye kama still ni yi fefefe kama na bibia enye tasty wokọ edwa ene supermarket bi emu a ayiko seasoning powder supermarket obia mo amono aduane fresh 0244 160750 0244 160750 ayiko seasoning powder ekoyie what time no exactly 2 o'clock now yanko inti ebe wie 10 pepepe tin mo mo ahwe no so go yakọ achemfo ba ho enya no nyina be jane ma ko na dia ho fe ne de e chen da ya bende ya de nchia every ba center ai wo atonsu agogo e de ma yetiefo ne yahwefo nyina ena awie eye ba dompe ba kase misrawo ye bada bia adwada bia se ya eye nka ye ne yebebo obia se de be ya obia be hunu se yare na edi ni nya no nkase mu yare na atena ne so ache no nkase mu yare na onya ba bia wo de fa nani abre ne ho no ni nyina akiri no wo so wo de wani pie ba center ai wa atonso ago enti ye betena se ya no aya aso no watie yen se de be ya number na edi betu dwane se yare ni bi wo ho ana se wunua bi ana wo maami bi a watimi afa na wo de na ba ifi se nkase mu yare no doso yare a eha adwene ewo nipaduam bibi te se arthritis nkasem yare ba ho eberere ama kotodwe ne kase no ni nyina no ayemre bibi te se sasabro ebedi ukotodwe ana wo na munya ebese kase ni nyina ebi te se kokram cancer a eto kase mu afei bibi te se hepatitis ene na asefo nyina no se ehawa mesrew
for ni kire Bible center aye wa atonso ago etime se wo yare nti na da ne da nyina ye ba ha etime se wo je Bible center ye number no na fefo ni kire Bible center na yare na edi unya second size na ahotutuo na ha wo na etete wo no na do ani a kire Bible center no aba beje wa yare sa me pa cho Bible center ye number no 0244 08 34 82 me pacho 0244 08 34 82 and yes I was 0244 988 004 0244 988 004 and yeti go near 0272 50 00 dane dan na me kire say ye atonso ago government hospital kese na si wo no ni nchemu ho na wanim tenten so baba beto ye signboard esi wa ya tro so Bible center sa fie na ye Bible center ana wo de wani kire temanso a ye obi wo komi 16 lashibi aye Bemba West Club anaba West City e ho so wo de wani kire ho a wo akonyu ayaresa ye bedru awia yi se ya dane dan nyina mpanimfo se obi benya wa na firi yale adenti na wo mu obi anya wo abra Bible center ye ho empanimfo nso ka ombube bi se yen konkote adromra eno ane haban no ho na betimi ate eye Bible center etimi so yare na edi unya no de obetimi de haban ato na no so amakasa na emu abuo no enkwanhia na wanya ama wonsa na wo ho ama na koa no enkwanhia na wanya ama wonsa na kasa ni mu abuo no de obetimi de haban ato wo kasa eye Bible center etimi so awia se wutie mia se wakonya nkwanhia bi wo de ka na akwhwo ana moto ena de wahwe ana wona kasena na udompe ni mu abu a me so da ne da nyina ye ka enfoni nkyere ba bia foni kye Bible center ye wo atonso ago wo ba kasena emu abu no se ye wonsam se ye wonan no wo ba ye de aban na ye ka ho asem no beto so ama kasena toa etimi so kasena emu abu a me nkonko tina ba bia me nkonko tina ba bia me nkotwe kase e ma fe nkotetemu ma kasena nsei efise kase ankasa sa wo de wonsa etwe ne tan a ese kase ntina echamfo ba enyarewa nyina bedwane no ya tena se ehunu se wo de aban to kase so a etoa ntida ne da nyina ye de toa kase na ema na etoa kama enti mesrewo so wonam ana wonsam na abu a mesofo ani kire Bible center na kase ne ye ntoa ma na afi ho ntow na afi ankoye bibia ebe ha ho adwene mesrewo bi ho a wanya nkwanhia na makase na obi dia nsa aka amakase na afedi atoa nso antene achia ahwe baabi mesrew ni nyina ubetimi di aba Bible center am ye di ahaba ni bia ye niye enti wo de so akodi baabi ama wo kase no yato ama na antoa ya furniture Bible center wa to so ago ye be ne kama ama ho ato obu an spinal cord na chikase na edi ninya na chikase na etete no na chikase na ha no da ni da nyina obobre ni nipadua na emu tutu no emu ye ne ya mesrew mesi jabra bono na fo ani kire Bible center wa to so ago so do ani kire wa mesi spinal cord wa chikase no a ohaw ne amane aba ho ama untimi nya wo hwe ama na da ne brabo ani esu no ni nyina wie ye e wo Bible center entimi so fo ani kire Bible center ye wa to so ago na wo spinal cord no so wanya accident ne ho aka say ye yare na ama ho aka o do ani kire Bible center ye besa wo yare ama chikase na ye wo ye ni nyina no afiri ho ana obi wo ha wo kotodwemu yare da ne da nyina me kan ya ma me no ya mpanifo enne nkwala nyina no wo sori o simi kotodwe me so kotodwemu yare na ama de krope eye yare bi ne how bi e ana aba kotodwe na ama na asori sa ama ne ya oya me so ni nyina achi na wo so de wani kire Bible center dan ne danja me kase kotodwe ne sa honhono ana se ekekan ye deda wo de wani kire Bible center ye de ahaban na beto kotodwe ne so ama wo ye bo Bible center dia ye ahaban ko a ye ahaban ko na edidi adwuma eti uba kotodwe ne dia ye bia mfie bia die bia ne ye de ho ahaban be kan ama kotodwe no atowudin ama kotodwe na nanka wuntimi mfa nko baabi ama obi ji wukunu kotodwe nti wuntimi nko ho no kotodwe no yale ne be kwa ama afi wasore no nso akwa akwaji wukunu ana obi wo sisi yale sisie ni di ninya sisie ni dani dan nyina mu twene ekura bam ni sisi ni ya o kompreni entrase dodo okura masisi yare eba meso sisi ni ya wo ya se echimo akohwe hen se echimo akohwe hen ni nyina wani da so e wo Bible center e wa atonso ago eti meso awie ya wutie me no usisi na e ya wo ya no usisi na etutu wo no usisi na echimo akohwe baabi no meso fabra Bible center se obedru Bible center sisi yare atra usumfie bebre no ya Bible center e dia Bible
so ama sisi yare na wodi ye complain no ni nyina afiri wo so ama ho atɔ mesrɛ wo saje Bible Center ye number ni biom na feifo ani kyerɛ Bible Center ewo atoso ogo na bra benyi wa hotɔ me pa cho Bible Center ye number ni biom ye 0244 08 34 82 and yes our 0244 988 004 and ye tigo ni ye 0272 50 00 12 so for ani kyerɛ ho na fe bra beje wa yare make us obi wa wanya stroke no de na to form stroke no ha no stroke no di ninya doctor say won men kan kyerɛ wo say stroke no bubu de wato mfie bebre kura na so le for ani kyerɛ Bible Center wo bedru Bible Center stroke no be free wo so wo betimi anante if you say you wa dance die bebre ya wo Bible Center enipa bebre beje omo poma omo hwela na omo timu omo ba beja no ho ba ya na nsɛm ne yempɛse ye beka enti wo so for ani kyerɛ ho na stroke no afiri obi so no wo so bra na wo die mfiri wo so if you say Bible Center de wo de aban ko na di dwuma na no me ba woni made ba ko ana me share pa empoma no agu opoma no agu wo mo ba wo ni titro mo manya ma stroke ni ade no wo ba wo de ne poma na ego ene wo mo kotodwe oba analysis no oba wo de poma no na eba na susu se no woto no na so wo kwa no waja poma no no kwa no refi so de poma ba ti ko ye no poma egu wo de wa kwa no gra be dia dance ama na fo ni kyerɛ Bible Center me se papa bi ba ne poma na wa kyɛ no ene nyina ɛda ho tete na nke de be huri ha jam de di huri ni bi ɛda ho ne ho atɔ no eti fo ni kyerɛ Bible Center ne enye wo poma ne nto na enye wo ahotɔ na kɔ me srɛw se ye stroke nko afo ni kyerɛ ho obu a wabɔdam ana ɛdam abɔ no o kasa me se wo de na kyina na enye ye me srɛw Bible Center to ne safro se ɛdam no ba bi akoduro bi ana fa ne bra ho wo ba ɛbɛma na ɛdam oduru bo hu se emre kakra bi na ɛdam na tenani so no no so koye na adwuma mesrɛ obi wo nam yare mesrɛ fo ni kyerɛ Bible Center ana obi wo ho so osa edininya osa atena ne so wakyɛ mesi aduane tɔ ne yamu abuei aduane antɔ ne yamu so abuei ada na wote wo na Bible Center kuta haban o de sa yare na wote wo bra na osa ne yentu ase ma obi wa composition ni minim tete no ama nipam kro wontimi nkɔ ye de bayibɔ na ɛbɔ no ana maame na ɔkɔ no bayi enti na ɔkɔ bayina mesɛ fo ni kyerɛ Bible Center ye ba mu aduro ama akɔmpɔna na ho atɔ enti Bible Center de ɛsɛ hepatitis diabetes osa bibia edi onya bia no ba bia wo so do ani kyerɛ no ɛyɛ Bible Center mesɛ ɔgye number na fi enwie mesɛ Bible Center ye number ni biom ye 0244 08 34 82 0244 08 34 82 and you was 0244 988 004 0244 988 004 and you tigo ni 0272 50 12 me pacho ye wo atonso ogo government hospital woni nchemu woni mtente so yifutu kwan ubaba beto ye signboard ho anatema nso ye obi o com 16 lashbi ai bemba west club me so yare na edi unya no enkasemu yare na hututu ho enfa ntrafie na nnaso na nsu ifisa wo ba na hotowa eye ba ye da tiefo nyina ase nyame ensha papa na yera montrase na just hello Mama, pato mi tiyo. Yo, oni fo ba Jennifer. Wo kra bi wa me pato wo kunu wan. Oni fo ba wo kunu wan Mr. Ntwi. Mr. Ntwi. Ai wa wan. Akoma FM. Oh, wa Akoma FM wa hunu. Na eye wo kunu ampa. Me pato, wonya mi kunu. Na oya wo di en. Pato ma hunu. Ma me pacha onye mi kunu na me pacha otie me kakra. Mi tie opa. Me pacha na papa na me fa ne se. Me papa. Me fa ne se me papa. Ah, ka one time mati for me duma die na mi. Akoma FM. Sabi e be ya nka duma die ni be sika ma me fi se. Akenkan. Awu se wa oba kenkan. Wa oba to dom. Wa oba ye we wuntimi. Ti se wunyo obi ma na kenkan ma wa. Nka da buwa. Enti me papa yi de me kwatia na ma me se ne yiri ni ena me ko fie ho ena papa ka se ma me sofo ma me amanya ni na me so omla me ya de ma me ba ni man nti wa ba papa te ho ma me ne te ho na me de me ya de me ye nti ade ya tin ye no
ɛna papa no ka kyerɛ me sɛ nkunimdi aba na mesi o ɛna papa no busa me sɛ mekɔde asɔre na me sɛ first ne na mekɔ presby na sɛsi a no nneɛma bi nti presby de magyae na ɔso wɔ ne mebɛkɔ asɔre maa me megyina awurade yɛ kristo din mu sɛ kɔsia da na me ne ma papa no kɔ asɔre no saa kɔsia da na maame no se memi sunsun atɔ ne so maame no se memi sunsun atɔ ne so sɛ meme ba na mema ba no do ɔde ayɛ papa no Akoma FM ba ba gye papa no afiri deɛ ɔdo no de ayɛ papa no nyina mu nti ɛhɔ na maame no yɛ sɛ ɔma me ne papa no nante nti mekɔ asɔre dɛm ma maame no tumi de dawuro ɔtumi fa dansa akyi ɛde ba asɔre dɛm wɔ bɛgu m'anim ase ekuro na meti mu no maame tumi de dansa akyi na ɔde ba me fie ɛba bɛgu m'anim ase ɛna me ba no se maame yɛ ɛnyɛ wo nti ne ɛba ekuro mu ha nti atɛmidi na wudi me maame no gyae ɛna maame no ka kyerɛ me mema no sɛ me mema no yɛ tuntumfoɔ ma ɛna mema no so ka kyerɛ ɔne sɛ ne maame yɛ wo nso kɔ na nso kɔfa wo ma bra na wo ma no so ne yɛ mɛko ɛna maame no yii ne mpaboɔ de twa me babaeɛ a wanya 15 years asom ɛna me ba no bɔɔ no nti me ba no bɔɔ no a wɔnkɔnkɔ no a wɔdi m'akyi no wɔde maame no hye fam na me ba no bɔɔ no me ba no bɔɔ no no maame no buru nnua sɛ nyɛ nyame na ka yɛ ho anka maame no kuyɛ maame no buru nnua maame no aboro na asase wei so no ɛnyɛ asɛ nkɛtɛ maame no ka kyerɛ me sɛ sɛ wɔnkumi a wɔnku a Akoma FM wɔbɛkumi aku ne kunu no aka ho ntiɛ ne sɛ me nam a na wafa kɔnti baa na ɔde sa me baabi a ɔmɔkye no yɛ lɔɔre kwan kɛseɛ a yɛtwam de kɔ meekɔ a na wafa kɔnti baa na ɔne nana di na ne nana no so wafa kraman kyɛe ne yɛde si ne kɔn mu no na ɔmu nyina de di m'akyi me fie maame no tumi ba me fie ɛbɛdi m'asɛm ne adeade ɛna mebɔɔ me mpanyimfoɔ no ama ne na ɛde asɛm no kɔɔ police station nti yɛde kɔɔ police station no ɛna polisifoɔ no ka kyerɛ maame no sɛ maame ye ɛyɛ ampa sɛ maame no wakɔ ne fie wɔse waba me fie ɛna inspector no sɛ sɛ wokɔ maame no fie bi a ɛnyɛ right sɛ wokɔ maame no fie wowɔ asɛm bi a wokunu na wosa wo ne ne ka na maame no deɛ wontimi ne ne nka hwee maame no tumi fa dawuro bɔ odiyifoɔ bɛɛ wonyɛ odiyifoɔ woyɛ tutuuni fa di me kunu ɔkɔ no ɔba mewɔ adansefoɔ bebree wɔ ha ɛna me sɛ maame ye sɛ menyɛ odiyifoɔ baa deɛ a mɛtena wo sɛ menyɛ odiyifoɔ baa papa na mene ne te no Akoma FM nti before a na wobɛkuro no so aba bɛyɛ difoɔ ba adwuma yi na wo ni kunu hello nyɛ maame ma Jane mepatɔ na me ni kunu na wo ni kunu okay na woba ya ɔbɛ yi hu sɛ bi a wo ne kunu anamontuo mu no ɛnema nkɔ yie no adan ne wantwe ho because nyɔ no nkɔ ne bɛma ɔwɔ hɔ a wɔbɛtumi aboa wɔ ɔdifo ba maame deɛ mebisa no sɛ wakɔkoro bi so wo ne bɛma yi kɔ akɔyɛ adwuma but ne yere no wɔmpene asɛ mo anamontuo no ne nyɛ ho sɛ bɛyɛ asomdwe baba adan ne wantwe ho hello maame deɛ ndi a mama ntwe me ho ne sɛ maame no ayɛ no wo sɛ wɔyɛ gangali yɛ wɔ kurom ha Akoma FM maame no ayɛ gangali yɛ wɔ kurom ha wɔso wɔ noa no wɔ ga baabasi a wotumi gye wo kunu atɛm ka kyerɛ wo kunu sɛ wo kunu yɛ aboa wo kunu yɛ kwaseampa nyin wo kunu nim nyansa nti maame no wɔnim awaleɛ nti mekyerɛ no sɛ menim awaleɛ sɛ no wodifo baye wo ba che ma me so nima wade a che no na den na wo me de ehwo de me hwe but se wonim sa wade de entokwa bi awom ti se wonim wade a che no odifo banka wo ba na nka okunu do achi odifo baye me kunu no wo wuye yese de na me kunu mame wo kunu ni wuyi owu ye mfie se ni before wo ba be hye me santwi me kunu me ba to owu ye num ni wo kunu a wa samekawa enwo na baaye o samekawa tu Akoma me fa cho obi kunu na wode wo bagyi a kire wo nipa kwan se de esi ware na eno so wa bible mu se so wo baby ene ni kunu ntam nya ana wo mu ni kunu mami wo mu ni kunu me so so because oba de wutumi ni wo kunu atam wo abonten wo wi a wo nsan ko but so omu ni kunu a ɛdeɛ na as odifo ba ya wotumi kɔ evangelism ekopa akra branya me deɛ na wɔsenka ayɛ ɛwɔ mu mienu ntem hello odifo ba Jane maame no na anya abotere adano na omu yi maame
Me pacho me tio pa. Maame na enya abotre. Adana na abusuafo no ba ya mo beka asem no. Adana na abusuafo no ba ya na mo beka asem no. Wadanse fo wo maintain sesi a. Papa ne ba ya no. Mo ko asem ni papa ne ba ya na madanse fo no wo maintain sesi a metimi de fo na mo mo. Me ka so mo se papa me. Akoma FM. Mo ko tie ma asem de a. Endi e ko. Na wo yere kwankwa wale. Na me so mi nya masumdie enya maduma. Endi e ho ni mu na di be 3 days. Ana bi ba ka kira me se. Maame na sisa ne niema nyina frifie ho de maame ni bibia ni fie ho ana me bo me papa bi am de na papa wa ha ma ne se da ye asem na me ne mo ka no ne maame no so aye ni maame na ti ne bu se wo jaya wale wa kine niema nyina so ti da bata me so me mo papa na ko se papa na ko kan sin mu enu nti ana me ma so papa ni mu nti na ma so papa ni maame ni se o peni kunu dia omra we wale ni kunu ni problem na enti say wo ni be ma ne nete ana say oba ne ko ye no wo so wo jai be ma no odi fo ba wo ni be ma ne nete me ba to te si ano wo ba ni ni nten Akoma FM. me ba to me ne nete sa empena wo ni no eda like me ka sex wo ni ye sex ye bibia Akoma FM. Odi for baba bia am say wo tie o ho TV so ntie delay wo dia fa phone ne ta waso na obete menka why nti fa phone ne ta waso obete menka menhwe mentie wo TV ne so why dum no aha dum no kura na emo ayen eti de na me bisa say wo ne be man ne te da krom se oba ne wokunu ana oba ne mpena mame se me gina urade Yesu Kristo din mu twa nkontompa enye nyame anim ye ntwan kontompo da ma no me na tisesi e okay mame odifo ba se wo di wo kuna tem enti wo kire wo se de yesi wade no obara ben bisa no obara ben obechem se de wade me ne tra ho mfinhie aduana na ye kire won obechem awade won obechem awade ye osim ye mekunu to wade mekunu ya sim yemi kun tiwaji mi kun won o chema wade odi fo ba wade oba be ma de dada won na be chema wade won na be chema sese mi yemi kun tiwaji no odi fo ba mame ukru no wi 5 years ni wo hunu be ma biem da kwapem so be hunu Mr. Ntwi me ba tawo Mr. Ntwi na pesi ano enwa sama ba da bi give me question and me bisa se ukru wu 5 years ago no what na se akwapem se bia Mr. Ntwi yire wo ba che ne se de esi wade a wo ba ja boss we Shanyami ani na kana kure wa fa be ma bia bia mami dabi eni tra me ka tira wo se asama na aba no mi nyina awurade ani mu ntwa nkontompo no kura wo mu de meka me no kura bia wa asama we mu bia na meka na se awurade be hu me moba wo hu me mobo age na firi me de me boni ya me wo mu ani odifo ba se nyame be hu mobo de age so jai mami ekuruma no why you ready so for Jaya Mr. Ntwi ama Cecilia mami etie me se mami no o wo ho kwan so be wale ni tru na wo ba na se so sa be di matam wo de nsekan konti ba ni na ba mi tie bie mo de a and ya me so meti ni court enti why you ready so be Jaya Mr. Ntwi e di ama na yere Cecilia e kwai da ho se o timbe wale ni tru na atemu didie na o soli ana wo di me ne and ya mu TV ni wo ya beka che no obejai nemo ekwan da ho ne ye difference wo jai be ma ne kwan da ho de mean say pa obetimi aware no aka mo na ma ye mienu but why you ready say wo twe ho Mr. Ntwe meja okofa wo yere na mi na sa be ma timi wale ni na je say odifo ba nya ready say wo bejai Cecilia wade ma ne nemo wo so otare ho mama ni wo mu wade mo ka sa na wo Bible ne kire wo Bible ni kire wo sesu obi muniku no a me o muniku ro didi na tam de okeka che be ma mani nye ho ye be ka bi di ama ne pa because be ma na no twa nsu ne ade but what worry no at the age of 25 years abedu sese eno de ye nka hwe ba se obi muniku no a ye ji ne kunu free ne sam as peacemaker wo na wo se nyame anan e wa asase so sa ne ye no mama papa no menye no mo so na mama etie o e wo mu se me ye nyame adwuma de na ade beti na ye se ya pause papa ya manawu ana ade beti
jadi ababo no ma na wu me ye nyina ko tena na yi ase a enya fati me de me kipu papa no me kipu papa no for ne nkwa ade ma me ye bai for na bi that in the door mama me fi akora woni ni kuna woni for the past 42 years when kuno eyedin na sesin wo ba be kuni kunu odi for ba Akoma FM. before wo be ba wari ni mu no woni mu ntokwa wo mu akona woni mu nsam so a wo mu akeka dia che wo mu mienu ho mo da so te e bepim sesei maybe so enti woni wo kunu sorry to say facha me owo na aba ba na wo kunu ti ase no wo yo di for ba o me pa cho woni be me na nya ntokwa da mami me ni nya ntokwa enso ma nya no so de mama ye enti mami we pa wo ma na kan so betena kurom ha se de wo se guru ma na ni mo ase o kurom na betini aba odi for ba jina so ma me Mr. Ntwi the odi for ba e kan no say why you ready say wo be jai odi for ba be fa wo yiri Cecilia mama me se me waro mienu wo wari odi for ba no ni we okay oba ni so wontimi ntisum no onko oba oyiri pani say wontumi mfa wo bi nka ne ho wontumi sa ne ye ya no enti jane kwan na wonko wo ya no say na wari odi for ba me nya no kwa ma no nko na e wari odi for ba so adwuma me dia me na ya na me ma no wafa me na adwuma me dia ye na ye kokoro me na ye kokoro mama ne ba ko say won fa be we dey see press mini so dey ma kojo so dey ma mini npa kro na ne amigusa me ye no emma ye no o dey ye cha o me fa nka eno ho na kura ti dan so ye serious no so o me fa nka japade me na ye no so won na tena for so many years anye bi akura no watete wo ba ma na nyine miss market ne dey 6 me dey why ne dey 6 me dey why enti woni sika bi adi sumo no mama ti so bisa me 100,000 minimum da dem na wo fa wo kof wari mienu woni 100,000 but wo person wari mienu besi dan wo abo ma ko homa ya me ne hwe nipa odi for ba Akoma FM. enti da ben na mo ba ya ye fro ne ya ba bie ewo nyame ho nti still awo je ha ebrade we are mobo odi for ba I'm shocked. Okay, I beg you for mumre na metranse na de wo se yete ne yanya te awie. Wodi fo ba so one nete one neda. Yanya te awie. E se die biem. Maame. Want me ahye hwa wade aye. Am obi abeje afre wonsam. Maame sisi. Want me mitimi share pa na oba no ana abeje. Wadi aduro na je wukunu. Wadi aduro. Ana je wukunu ahunu. Wadi aduro. Okay. Mo de mo ntwa de aka nyina ye beba. Ye besa ba betro so. So bi we ho dware da bi odware no adadu dum ye no de be ma na ko tin so no odware. And ye ni ye say de wa hunu ntimi nka. Ye so ntimi nka no ha azefo de da ye koso ya ne petri. Eti shane suma me saka fefe capsules de no na da Osman ka ye no ka fefe capsules no Osman se woto bi Osman ka se woto bi di ma Elizabeth no edro de ye de one dance ye na eka o to ka fefe ma Elizabeth papa mo chance ma me e ma chese Elizabeth na koso ekumanu bibia ye kama ama lizin so di one dance ye enu ti enei bomo ade ne mo de Mr. Ntwi wo se de ne mo de Yedi enkomo Adeni wede Now Sanka Cafe capsules no ebi na bibia enye kama emfa ma Royal City Academy ye yes fa wo ba ne bro akora wanya abosono miensa
woko leave no se akasa woko adwuma mu akora wudi koja hwan Royal City Academy bosome miasa akoda ye bagina tetene ma bosome miasa akoda no nya ehunu niema yie no wa hwa ma me no ba okra na woje wade obesu wa ma wo fa nko ye won to bose wa badaye tetemku na hwe wo yie kama enu nti we leave na so na wo kra e ma no how Royal City Academy was a fa ba ne bra na ye hwe no e fa ma nursery 3 months babies form 1 to form 2 secondary level ni nyina no ye begimo ni a kire modie mo ba ben papa remedial classes no eno so ye no akwasiti info no deck exams no na bibia atumi aye kama 6 a.m. to 6 p.m. eno na ye remedial classes no eno ntime so ko twa ne wan twa but Royal City Academy na we be church adu ni what your boarding and na hostel facility eno so ebi wo ho school fees no at the form ya wo de chem so Plaza Junction when I've been Royal City Academy for 0241 667657 0241 667657 Pastor Julius Mama Akoma. Hey Papa Evangelist Mama Akoma. Yeah, okay. Pastor, Ma'am, me chetty for you Jody fashion so Patas market. Papa and na asemo. Me dey chat okra na em nwa. So oye no, all 500 million. Na all say 10 million kono obi da dem. Na so jana also pega na. Yo pega no say mu de. Ejaba ni mu de. Owo ni pani mu de no. Ele bi say say na mu de no na oluma wo da so timi pim de wo du. O say ehwe ho de o. Oye juma. Oye juma. O say no the only say papa no me no o say ye ho di for ba no ene ya o ye na me try say go di for ba no kan dia ba besisi say o enye no kora say me ne Mr. Twempena oh na the odi for ba kai nyina ene say odi be serious say odi for ba no me ne Mr. Twempena no de odi for ba no anya de because number 1 obuta pa ne say odi kokromo oya president ni woja president uko enya medjuma nya medjuma say o ware ya woni mbuta ya wo de ko say enya ware ntu na ko nya medjuma jina ko afa die eti na mi o ko medjuma no nya me nkan kire wo say asema odifo ba waka ko be ntu wo ya ko an say na ma me ni ma ware nti o ja ware yi ah na de yanko ba Christ eti since when they were this amount the ma mo say obi ni ma ware ya odifo ma mo nya ware abiraba na mane sa ashere ne aba mu che se ne gaga ka yire no se ka mu ya na ka ya so ayewa se de ya yewa se na mu sa ashere na ban ko de ama wo de odifo baje mu nka kire na nke yansu ya yire no mu ya yansu ya fa bia ka woni ya kire wo mo afisa nyamu ya di aba se so ba bi wa no ntimi wa nuku ya na di fo ma ya nyu wo ya nware yiye en kire wo mo dia ani odi fo ban ka se o ka ntam kire na nka yansu ya yire no ha ya no yansu ko fa ma fufa ka woni no ma ware yiye a kire wo mo ani na ba wi se no adi suba ma me se o ka se nyamu na me na ka mu nya ka se o ka se di be e ba be se on ne ntia na so di be se on ne Twempena dia mama wo sha ase o fa nse papa mpo ehu onyo na ampra ne ho badwo papa mpo wo fa ne se o papa on kenka oba abroma no anu ne ho badwo afede mudue mo wadifo mudue bo ti no wan sene president no sa so be president for man fantrem ti no wan sene mo no sa adwama ya dora mo se no se Mr. Ntwi oluma je se on na Twempena ya oluma ya ontimi nsa no so ono so president catechism wa no anim buasia se ya I'm shocked o se mo de e su ba mama e su ba no one mama ti yan su ba o do dia mama ya ba sre pa se mama mama me support no pisa mama me support no pisa na de Mr. Ntwi ne odifo ba aye ma di o mu nyina ho yawo mama me no fo so no se oni buo ana onfa be ma ni hawe ana le nyuma sevi ya kasa tani wo nyo se nyuma be ma bi wo betima tana ho de be mkase obadie se be ma na akofo fu obusu efilu abata le fie se obahewa mama anya ni maketo o se be ma ye se enye na nim anya
de ye panche no na eno na mama Cecilia e de yantwi mani nyina mu no kenye kwa sese adwu so fa so ane mama Cecilia e dine no plus sense o di for ba Kenya mesam ana fo na kai no ye bi so di for ba se uja ya o se me de mi nyane mi acha betumi ya wa na ka pase betumi ya wa ni no di for ba Radin fa bo nchew Radin fa bo nchew pa na wo sa de wo yi se Radin mo na bu fi se ba so me wo nya nkwa obo ko atotre twa se ewia atogu efi se nya me fa che de ama wo sa cheche de be si cheche fofo kwa ni Kristo soma se wo fi relate fofo bi wa be kire ye mama o mo mo de be odi fo ba mra na se ti keso o ti lo go bia wa ye bedru ho ansa ho wa odi fo ama ye o duru ba che de ba mo ne sa ni nya bidua no o mra ni entrance ni sisi na so bi mra mama ye ya duma ye bo nipa ya bo mo de se ba bo nipa ya ba ye nya wan ya kra asu nipa ya bo mo ai ya tie fo da roma e ti se obi ti da bi na se oni ye nya adu ya ma ayo ro sama ena mo nya adwuma ena obi ba obi ba ye hwe ne ye ne kama sidie se se ye no ya papa ya be ya wodi sa ya be wo o ba no kan wasa na tomi ko fuma kuma so na boa sa na tie fo mo ya mo ba ko mo nsam fo so mo kai e bi o kwa fa na mo na wo mo sa o mo ni we fa ma no dia ma no se o be kan o dia na sa go bi akoma e no press chobi da bi what change shatawale o be yes kan da bi o kan obi akoma keke ana ko fia sai kwa dia kura no dia ka so mo to che e che ni atumi atomoto so kwa e ka obi akoma mo ye ti mo di o mo do so wo ya o ba ye na nsa twai ni se twai almost 200 more than 100 and something million yes Mercy by na wodi epie yesi na wodi na kwato ba bia wo se to ya ba bia da so omo do tu ko ya adwuma wo mo ye ni aka se ko di yesi ka wo ko ya adwuma omo free ene ko se wo ya ma wo bu mu ko di a omo ni omo ma mo ko da kom eno kra na nyansam ketwa omo ko a omo kra no se ya ma wo bu be di ne ne eno omo bu su ya be di ne na omo nya bi enko omo ko enya sam ketwa wa se sika Jane badema no odwane asem ye dia na no wanya no ma bebre she's living comfortable mama me dem basa me kache tie fonya ne se so obi firi wire mbabi obi firi be poso babi obi firi babi be kache o se e na me kwa akoma mu nsam no e na mo de okwa o mo ma hwe a ye nchecha hwe wa no mo se no be ka wasan se e ka obi akoma ye nchichi ye tie fo sa nyisa ko obi be ka sa kwa ne request se mo fa scan fa no tie fo na hwe wasem no na e deserve se boa wa o be ka wasan tie fo na timi sane message se asime so nyansa kra mo na mo ko si babi a Osman Osman ne yere da bi mo me sesika Rahim sendi ska ye ma mi bi wa kra o sendi ba bi wa kra o sendi but Rahim am mesresika osim na wo se men susu klase o me ska o ba brabo so me da me da sma ba ma me na ni ewu sasa na ebia eye wo se wo be pesika wo so enye sachire na wo sachire na mo no sika na wo sheda be pedia ene ye tiefo so nyame ti wo makoma omu de wo baka ene wo mo hunu ne wo onye ma oni ko be aye onye sa kwa so ti o mu bi wo so la castrate story no abetena sa o be da wo bi onye ake alo mo fu aka se akomo nsem for mo nyawe mama ye buo ni pa genuine wo bia genuine people support you for papa no bra e be twantro dabi yes wo wo be peska for mo dis kan ba na bro mo bre enti wo mo so nyame abi ato o makoma omo ni da ho omo ni da ho ye nka akoma na da me se pa wo ma pa wo ye ko nyame shamos Mako ene me ho adwiri mi na sesei no die se die ewiase kono ayehu omo fo me ho nyame nipa edifuo dicknesses elders mesramo ewiase na yehu ade bia wo ye bia bible say ma wani na what say aboa wowo nyansa no so no ye mfa ncheche mesramo suya bi
ne hu se wade bia wo nsom no ehu hia wo nsom yiye and then we abusua bebre mo so for ma me kasa pa but abusua bebre wo yes nka ma wane fo no o ko bo 10 times na wo di tinsem na wo di suade e wo sa asem wo mu e bi betina ho ne aka ne tra so for ma me ye npabonefo so for ma me ye npabonefo nanso wo mra yemu no ana wo hira tena wo kunu so no wo mra yemu ho no wagye kunu no wagye no odi abubu wagye no odi akroko agye no wode nyama pebi woni mu agye wo kunu no enti enne abisu wo mu no e wo se so for ma me ye nanso sanka me ne ma nyina akye be sua de afiri ho me sin sa na program wo obi anko pebi hwe obia Facebook live Facebook YouTube kawo nyina wo pese wabra boko yiye no kosua bi okay wonse wo ho sisiria oba ye no wo monitor sisiria hu se maame se de wo kunu sitie ye wo nuoma ba ko mienu miensa enanya yetumi di we ne ba ma akoma etimi de ba we ne wo kunu akoma wo de wo ye oba toto sansan kran na wo twa krom nyina akoba me de me to me bo ase na madidi wo kunu ase na mama na sumdwie na wo kura no wadia ne woni biem one wo na biem wo ko so ne ba mu sei siringan ba ma no kura be hwewani so wante o se o be so mkoti mu agede yen she me de mawo me mfa mawo on fa mawo wakasha ho wasebia e de ahye ho on fa mawo eti wo wunya anu die ani wunya ase die ani she wo bo abra wusu 42 years she o de say na ababeje afiaba 8 months pe o de ababe som na nya wo de ya what is abeje nka first one de won se oye ma asem nanso nanka wokuta wo de mu have but de nani da ho aba abeje ejinti no oba abeje enti wo wonu ma bia maame from fitiase ni nyina wa ye mistake wo kakra bia na wo wabusua kolom ni waja ne ho wo so nim se be me ne ho hene she adwuma wo ye maako ye nhwa de adwuma wo ye wasa akwa adwuma ru aho ne ho akwa se waunje drugstore na mfiri ne nsem a me mababa bo ho na de nyina ama ho nyina skata na ho asai ho nyina nsai na sika ben na mudi bedidi wo fie ho sika ben na mbe enti ade bia wo ye bia wada ne oba awupo wo ani chie kakra na wo mua wo kunu enti de wo ye ni nyina sofo maame hu se ekwan eda wo ho a eso okay na wafa ho ana krinkim na bema bebre omo pema okay mema emu asofofo nyina omo pema na mum ye wade a wo be de wo be ye enti mesira mum ye nsua de na mum sofo maame ye mesira waje de a eni esomu yi eba ono osi emu ede enti ono emu ede na emu ede obi so betumi age nti so mu yiye yo Maa Akos, the man is worrying the woman. He is a womanizer. Okay, obi message ya odi abano no name emi fever mesle so ma sanka bi when ma to ntimi de malaria wa soro wa ho de so anapokrase wuti fadwa wunya emi fever mesle bi Dr. Mibon Sodre we anwenam wokọ heba ne kemka so bia ma benya bi 0277 001234 0277 001234 ke for traveling to and what we to kwan hin fa na pesa okọ and for se kan koma connection man ni ke for su ya genatum kumasi me na high tension and wo 0241 16 97 74 0278 90 29 65 wo friend na obajo so go find your mojadro papa amansan jatum the finest herbal tonic of the year amansan nyina jatum penefo jatum abia so dia na je se wonunum go find na bibia to be kosoma wedi ayefe yade bia woni paduane mu no etuyira go find bomode na friend Dr. Grofine it was 0244 596532 0244 596532 watwe eba powder divine open bar center ye wo microbusiakuru wa junction ye de watwe eba powder ba watin kate ko watwe eye stroke ulcer oba wode po abema obema no sha ayefia bi ayeketu bi mesrew watwe eba powder otwe eba powder ma usanka bi na abedi wadanse ebibidrom Samson no ankasa ne ye wose warankasa ejane hwa obeba 0248 5846 87 0248 58 46 87 ubenya ochie ba pada no ebi evangelist Samuel Mensa yangwe echia etiefo ni ahwefo na wie nso eja presby catechist
ama me ho adwiri me pa o catechist mi wari mi asɔre kɛseɛ te sɛ presby ka wɔka sɛ mene ne twɛ mpana koraa no a ɛneɛ ɛkwan bɛda ho kakra na sɛ woyɛ ɔhwɛfoɔ wabra twerɛ sɛm ne kura wo no nso ka ne pefee sɛ ɛsɛ ɔhwɛfoɔ sɛ ɔyɛ ɔyere ba Akoma FM ɔhwɛfoɔ sɛ asɔre ba koraa na ɛyɛ wei a ɛnkɛnyɛ hu sɛ ɔhwɛfoɔ wogyina animu catechism nso before mo respect mo catechism kyɛ sɛ te sɛ obi yɛ Pentecost elder na sɛ kyɛ sɛ ne catechism no wɔn ne di asɔre n'anim yɛ biribiara nsakwa na sɔfoɔ aba bi preach catechism sɔfo ni wa catechism na hwɛ akyire te baabi a ɔda ne sɛ sɔfo mmɛn wa just ɔno na control asɔre na ɛsɛ sɛ wɔn ka kyerɛ asɔre mma ne sɛ wo ekunu na wo unu kunu to wo timi fa di kan because wo mfa to na wo ye no e che say ese asori ma no so timi fa mienu ene miensa boso enti you know evangelism na wo ne ma me ne ko no e di asem na mokọ ka wo se mo kwa 2 hours no akra na mi da wo no di asem na mo de ko ma wo ye ni ase ebu obi aten but ye yi aten se akra no a wo kwa afiefiem na adu ma kokasa e di asem na de ko ma wo na dia pa na wo mu hwe emfiri wo ho se se nipa ni di wachi ba asori dem ho no obeto se wo yire te wo yire ba ko nso nie enti wo ba sata nipa no nya den ono so kofa bi nka wo we dey press before esra mo mumrem na catechist munyini position free nsem animu ya wo gu asori no fi ogu asori no fi munyini position onya asori ba press bi ntu wo mu ntu nsɛn ti sɛ ya pamo kora na woti chire ba ya no ba bi na onya asori ba yagi bibia efiri nsem na onware na ware mienu dan sɛ asori kɛse te sa na catechist a wodi animu obeda so ya catechist na ogu asori no nyame difo ye di nyame di so say na fra wo o ma unyansa se nyame no aye nyina ya sum no so no na fra wo pa dia wo nyame no e different ko wo nyame no ba ma kwan say ji obi ekunu so onware ni yi a but ye nyankopon na ye sum no ne die ne pa cho o masa jimi ayi no o fredi fo ma jimi yanka wani o fredi fo mu nim nyansa nanti edi yeru nyane fanyene why na yi kira wo na do yi kira wo no se ko na ko ji obi kura onware ni yie na kira no sede ye ware na woni mu ho anka wo sera pro okay so woni mu ho anka wo sera pro okay ene na wodi ya no hudi yie na wukunu ti ase no saa na wodi ya no na wo fa na chi so wutimi ji obi kunu dia na wukunu ti ase no na wo ye ni saa what shows that ukunu tias na wo ye na wo ye ko suban ensie enyini ti se nyinsen wo ye de be pie na apie no na wo ma obi di bi be ye wo okay wo ma ba wo se o ma me ni yi di chale di twa baba so obi be o wari du grofo beji you go kwan na wa bo ato no ball na wa to abo down no e sa ba be ball okay o mama obi di bi be ye wo the earlier the better o pa jai na o mama no o munya fa wudie mami nsi yese no nware yi o baba bia no ya no kai a o betere fi o e ma no yesra mu ye nya mo boy o wa onu ni uti enti se wo ha uti na e tifri ko so okay ana wo se yese wo ba sori akoda dan na tifi dan se wo ne oba ntokwa pani bedam baba Akoma FM enti no kai no ano no so asopa yin so wo ko pani ba bi atena na ne ho ato no wo se emu ode na sumanjo okay the kingdom of God is suffered violence and the violence will take it by force therefore what taken by force and no nyame aka or chance say this what but say wrong signal e nyame ba okay ya e frɛ hu nyame ma wiase e hwɛ yɛ enti kromo no wa so wa ne baba asɔre obi ko baka say aha nko no obaji okay wa gu asɔre enti hwɛ hu ye na sesa wadwene na so ahenie no
Amen. And if for ye try one ba ba, ye be kwa homa no so na wo so a kire wadwen. Ntino, obi be ka se kwase bo no kubu no. So, we wa wo ye. Oni le tie wonyem. Eno de yi ti hwe. But why na wo chi kwaya fini echiri. Wa hwe na adia de du sabi. So pese unye nshira kwa ebimu. Eyi space moja. Lani be true be pia mo aka o ba na be. Manafu. Obi jira be bi o ba wa mo fa ni papa mara. Na be titi ti ma cha cha. Ne be wa o be dia bodi. Usuti. Anuti yesraw we na cha pa. Ya obi ya pa o cha. Oba ene sese o hwe afi ba ko ni echiri emu aduane to munta ne to mu hospital ko ya kwase no chance sia na okase oso akọ hospital on fa city na ari ya masa sanye ko hospital masa na nti akura no nyare masa anu kwa de chusa what chusa ne tina because sese wa ko fa aba upo wo hwe mi enu Omo le o kam ba ko hwe ko la mienu we ni pedi na mbo na yo eno ti no o ni ma ko bi o ya sa wa ba ko fa ba me se be ma ma wo di we ni pi ya e be ye din so beti na bo na ri ase wan wa ase so se na ba ko pe na o ti mu uni se ko ba wa si di kura na ko la ba ko pe se wo ti je we kwa enti aya wasudie sese o sharp na o se dem ya be na 7 cities ya so 7 cities ya wa ya de ni se e be ba to so ana o se afi ba ko ni fem wo de for 15 million bra na dia kan o mo se kwa kwa no nyina o mi oya de wose nsu abonya de ada ko onyini du ba bia aban na ro mfie motwe mfie du we fi abefo wade ko ko hwa wade sa be sike twe na tu atwa enti se die o wona ho on na ehwe no on na tu adwan ma de enti ka de wo kan bi na para no yiti mi hwa no wasa de ba so ai akran ne se me now I was say 15 million yes it's over to you it's over to you 1.5 year so you want to have one over to you I'm going to discuss I another than when your mama and Rebena you know na mo ba mo kasa ke ka wa se ya o e ya make up o first born o go we same thing because you ko to be na to aso mienu a you be say na o je say na di ma e wo se ko ba ka say ya chi wutuma wo de say ya chi wutuma why na be ra yes say na wo ti mu enti e be jam but another one sa ko court you say ya bra wa sha find o be twa to se tua no e be your mama we bra the one case me nesi ka me nim se wo ma meka no wo je fa to we ni ma sa we ni se se da wa ni na o ma sa we ni o cha o pa no se da je mo ma se o from ma ke ka boss ko we ya so ba trouble de be wa ji e de wa se ma se me ka e ti ma se ni fi e ti ma se ba ba ni o ba sa o ti ma no mo da so ko ko ti ma ho ba ti wo on posa ni bia so to ani e lawyer frɛ wo abɛyɛ ɔmo ma so ko ko ta ho ba ti wo mi pa no se ka na me pa ma e wa so pe di ma ne sa ba mo hwe ma se sa le e ma na ya ma ko wa to no ma wo ma no ma to wo ma e dem so ri amachi no nan me ba ma kwan o se me ko ma mpon ko fa na me de ne ba ba be yi o mi e mo fie asa na me ba because my young pet me mu na ma e bi ni ho bra o se me ye me ba me ne so fo ba ne friend se car me go de ba
Fita ni meje ko. We kana ko mo bi. Me bon pa nyina bu. Ene si o. Me ko peto yi ka me ya twa ko. Enti unya fara e kwala e so wo yi. Enti ka bi kire. 50 million ka ro ya chawo. 1.5 year. Masa. When you will be just say, or no, I had it. No answer was but one more year and be a woman's cap, no, the entity. Or by the other, nothing. When you said you sit here, you will child service. When you answer, your friend is in that or another blow will be to you. And the carrier will come by a Yabusis. So yeah, that's the good 2 years. 1,000. That 1,000 because I'm a bottom mattress now. Ever say. And I saw my mattress over mattress into media. Mattress in your media. Until the 1,000 or the mattress. I don't know where it was one for the brand. And just the reference. Musika way the order what we get to so 1,000 $12 million mattress. 12 million. 1,000 now, me ko ka tia papa so bi 50 wara ke be di matter. Ba ku kra de da fom kra ye yo. Mattress de da fom kra ye. Jaga Moses. Kasa Moses so se password. So what exit. Masa e bi mi baba ko na fananti o. Dia wo ye ko na de e ma wo. 850. Sure. Masa. Sika we get to so. Sika me pra me de ko enu kwasa no. Sika we get to mattress. Sika we dem to so obeto mattress abana wan to because what dada there's a court on career there or no sika we dem to so no do aba court papa ye ni so there was sound and then you are not ready ya ma ya lawyer na fe so the court ko nya ya because ye chuntu no ye share o where ya so a wuchu na George Tiedum judge for me so e ma kra muti mo de jeme we see your kuba ado be yo so kana member fala so mo bu ma kwasi asa we go mu a chi kwa go mu bio no awo no sofa dachi akola na ye pe ne baba me ba no mo to ma cha all the cheese of the brother sika we ya ma how many months my woman say so ya di but of 0322498036 0322498037 0243114497 OPK has free and one day share phone no emu okoto a hwe se OPK gu iPhone form ye OPK na baby abeko bia no ubenya bi 0242497133 hello. Good afternoon. Good afternoon. We didn't baby afre free bonnet town no from Rem. And some na papa ne kika na nya kura wo so yodi for ba wa ba wo ba da je obi awale be ka so be ni ye ba no he ni yankopon so twe ba no so awntimi nso ano papa no so ye panyin wo yire no wonna tana sa 42 years say e tane de obi ma me ni bonyini na ya da hom no obehun be da ase ya me ensha papa Waterfalls Drilling Enterprise or say Superman Quenty Brana wunsu no want to enfa ema ne border from ye drilling expert ye wo baro new site ye na ye bia ba clinic na wabrin sakromo wo frɛ was 0246265707 abajo so hello we didn't baby afrefree me kwa me niaba ko tia papa bie me niaba ma papa bie yankwa me niaba papa tani masomwa asante mamponko fiase no ta coach atono so atini e back na na brago ni Mr. Apia na me niaba ntwi o mo hwe o dedede me niaba papa no medini ho yawo pop e chere say o wo ba na sabio wo se wo ye say katkisi ate ho anwan na wo ja wo ira usuro for first of mama a wo se wo boa wo
ɛna papa ne yere nso me nua ba me didi sɛ anoɔden ɛne ade a wɔmmuo ɛnti na papa ne yɛ saa no me nua ba efie a wɔn tie me no mmienu nya yɛni hɔ bi nanso hwɛ ne ya ɔba ne bɛyɛ ne wɔ studio hɔnom amyɛ wo sɛ ɔba na papa ne yere nkɔ wɔni suban sɛbi wɔni suban na wɔni suban ti na wɔ bi aba bɛgye wɔ kura firi ne nsɛm ti me nua ba no me maame wɔn sesa na adwene na sɛ wo wale a ɛnyɛ titia sɛ wode ahoma kɔ so wo kunkɔn na wɔtwe ne sɛ aberɛkyire ɛma ne maame no a ɔmo nhyɛ awadeɛ na yɛyɛ die yɛtumi asua ɔmo meda se me nua papa yɛso yɛda se papa me nua bɛma ne mmom and Grace Academy hɔ na ɔbaatan bia wɔ sɛ wode wo ba kɔ sɛ wopɛ daakye pa de ama wo ba a ɛyɛ and Grace akyerɛkyerɛfoɔ no nimode na school mu wɔ no yɛwɔ crèche kindergarten ɛne yɛwɔ primary junior high school ne nyinaa bi wɔ hɔ yɛwɔ akadeɛ de suadeɛ ne deɛ de kyerɛdeɛ ne nyinaa competent teachers ɛna afei swimming lessons nyinaa yɛyɛ no playground ɛne modern library ne nyinaa no yɛwɔ bi ɛwɔ hɔ ɛno nti bɔmmɔdeɛ ɛyɛ and Grace yɛwɔ santase ɛnyina mbra ne bɛtwerɛ wo ba ne din na obɛhu na deɛ ɔbɛbɛn wobɛnya daakye pa de ama no frɛ 0243 714316 0243 hello within the baby afrefre. Hello Maa Akos, good afternoon. Good afternoon Mira. Mpacho ho yɛ deɛ. Krista dom me ho yɛ pa yɛn kwɛn. Mpacho me friend Mr. Smith me kasa agrek ngwamase. Okay. Masɛm nyinaa ne sɛ ɛnokora papa madi ne ho yɛ akakra ɛsiane sɛ dwumadi a wodi wɔ asɔre no mu ɛyɛ adwuma a ɛso wo sɛ wobɛfa nyame adwuma na woayɛ nanso no sɛ wowɔ yere ne sɛ wɔ yere ɛɛhaw te sɛ deɛ lala koraa no a yɛnso nti a wowɔ so mo no no sɔm saa na wo sa akɔkɔfa odifoɔ ba na deɛ meyɛ wɔ odifoɔ ba no ho sɛ me pɛsɛ sɛ deɛ si wareɛ wona bɛkyerɛ sɛ de obi si ware ne kunu wɔn mo tena mfie bebrebe mfie bɛni a Maa Akos wɔte wɔn na ɛbɛkyerɛ deɛ ɔbaa no obesi awale no to ne kunu ko a ɔno ɛfa no ho bɛyi. Medase papa wamase mikuro mu enu ofrefre eye Royal Jopak Natural Clinic Royal Jopak so your ba ode poa na etete wo ana awo abo ukunu ja wonsenom ne nkuma afọ tete esan se awo ma Royal Jopak Natural Clinic wonom bebo papa wato nsem ntenta eye abo huhum wawade mu nsensem ayese buburija egu Royal Jopak Natural Clinic yese brane mu a freyen e was 0541 407586 0541 40 75 86 na yemwa papa na emom no enei se wo papata ana shop atonton wo niema ewo mu dia woni ha God's Mercy Construction and Trading Limited yebema shop yebema apata na watonton wo niema no ewo mu ane bo no eda fom ye wa hene makokoben 18 mu wo YF Junction wa wo free wa na akwa Christ Model Academy freyan e was 0557 65 40 10 0557 65 40 10 o freyan ya bejo so hello we didn't baby afrefre. Hello, good afternoon. Medina, Mikasa Fiosi. Okay, yankwe. Mpacho, we share papa na mami na. Mami ni dimi na oditi studio na. Utu me ho say eye papa no na mama ni na ye. Akoma FM. Sorry for my tree, it's not that well. Papa na mama ni na dani obi a okasa. We share mami na nkasa ase na no ise dance. Papa no nyama ana mama mi na yesa papa no na mama mi na yesa ono nso de no no na mom Roman father dro no ya gye beji wafiri wo ya wo ni nyina emu ahotutu usisi wa ya ase ni nyina wo ya agye me heba mesha na for Roman father was 0243 115948 0243 115948 Global Care Recruitment Agency ye hia bus drivers Lance CF na ye wo 18 mu ahenema kokobe 18 mu junction wo for was 0552 833381 0552-833381 Energy Catering Services so local continental dishes ye benwa ede ama wedding party wa during we wadwuma bia na program bia ye wo breman ye benben mu for 0243 367993 0243 367993 sanso ena a nation so papa efa mama said Daniel Ben Trading Center yenro no ano enam Daniel ba mesha Daniel tone ba mesha Daniel natural ball capsules Daniel herbal ointment Daniel Prosta all capsules Mr. Mawansa and Kembi Missy Eba Freddy Menseba Samenko Apidank Adum Chemical was Santase Frey 0273 392877 0273 392877 okay
ɛna yɛde dwumadie no nyinaa ɛbɛsie na sesei deɛ abusuapɛni Samia Champon na gyesɛ sports mu nyinaa abusuapɛni no ane wagye akɛntɛn so ɔno na ewure ni upo wo mpɛw wagye akɛntɛn so ɛno nti bɔmmɔde ano tie no deɛ fa agodie ho nsɛm nyinaa no ɛnɛ Samia Champon ɛne ne crew ɔmo bɛmu ehunu yame yɛ adom ɔkyena ɛbɛsia hyia yɛwɔ agodie mu nsɛm but me sɛ deɛ m'ani afie